Okay. Jumadia Yadruso and Sompa Asem Mpe Nipa no dia santeman atiatum afei na Yadruso na efri anopa omahe yadubuache ebaye na wobema wiase nyina ache no Sompa Asem Mpe Nipa yaso ya bema wiase nyina adwo ne abusa omo se omumpom etesen asisama pomenteme ho ase eno na ne bedan Sompa Asem Mpe Nipa ya pan poma sibire na yade amaw dabia metaka chaw se o tententu ya maya homene so ba force ya boyel tabamu a ya nam soro ya nam fam Sompa Asem Mpe Nipa no ya ntakraboa na dabia mekata tiefo se anya ntakraboa bia na timituo nanso Sompa Asem Mpe Nipa no ya ntakraboa su no ya fafom ya saitu eno ana maya ho eye nwanwa no eno ana maya hu eye hu no ena nwumre yi obati odifo pokwa branka ohne yire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewati abate ne ka odwumadie we so saa ena wo mono asamoa kokote obate ne ka ewo dwumadie we so na sabre no wonam kwaso a wotutu tatai na woba wobate wo mono asamoa nka Chief Executive Producer Majumadie we Bema Usu Kantankanka Ekoba Justice Primo Bema Eka Producers no sa ena woyokoba kwakuyabu abansu ni dese no Eka Producers no woyokoba Diana Banana Yaw Mensa Abrampa Otafrija Eka Producers no na Otafrija kroya wono ena chichi fidie fruma ede ma Sompa Asem Mpe Nipa no sadye beya sound ni bibia wobati enka amanyoma akonkai na mrantie woi adawroma ena wokọ Sompa TV a otumi ehu yan ede efri ho na social media handles no Facebook and YouTube and Twitter no ubehu yan na de efri ho anoti meka wo bibia se Facebook no aya Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 subscribe na share na afufro hwebi na wotie bi e wo Facebook ho na YouTube no aya Sompa TV subscribe share afufro hwebi wotie bi SI ede every ho Twitter no aya Sompa TV Sompa FM wokọ ho ne yetwete efrisa Asem Mpe Nipa no sabre no ye ho prakasa jamadu ye fiti koti ane ye ho abo afiafiem hey abakade kumasi jom ha enne kokote ade baby be pam cheche ne ewo dwumadie we so kofro bofo pa bema asuketu am yi pabre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ni tifo me na me tia dwam na me de Asem Mpe Nipa ekobose asa so na mami bi sia mo se kansa pian campaign na no so ba ku so hia me a no so kro kan say okay me ka kire mo and am say ye TV so adwuma Asem na wukọ MC ahwa rock Buffalo Soldier Bema 10 gram no say yeso akon e wotarawa media wono ene kuraturu no na wadi kon nanim efri se woso waye na so hunu so na so wa eno so be ya Asem foforo nana yaw wono ena MC aho woye panipa wo ho ene wo ba Asem Mpe Nipa chidom wukọ TV hoso a David ene na pamfo no omoso eba adwuma sede beya amanyoma akonkai kokotia nkasa wura dem ha omono asamoa eno no womono asamoa bema wofri kumawu na omukusa ewo dwaso eho enukusaye eho no omukusaye oye desekan desitrudu kwakumpom te sei adom na nekutami o bibia boko de bibia hye makase sade a chiu sei na se otimi koba de a na wamfa nyame ase da mana na ya yeboni aye okay enu ntino ye hwe yachi ehwe animu a na ehwe nchemu a na cheseye de nyame na masa musa zone 18 chairman na no se nra wo ye me wodubi okay se ne ma adane nsa benkum so na masa musa ne zone 18 for enu anadofo nyina na obi ana ebusua na yakọ enti makache nse o makoye ayisraha ne ba kwa wie okay na kasraha pa no makache no eno ne adoa no aye be kwa ma na ye fe o ma ya sote na sese ye ne no
se BBC ne wa ma ya so ante a wan hwe na se bo beka se nipa ba no ma da ya so ntisa enti masa musa we ya so de number be na se be aberwa adan be ntu anfa makra na enya de be we di anfa makra ba kra na enti na ni ba biem enti so fa na ye se makasa abrabo no ebi sine yen yen so sine bi ne bi so ne kwaso a ya no nya se bi kra wo mu ani abere bi dia ya na ye dia ya na ye okwanso ananso anso no bi na tia nom no bi na tia nom obi na tia nom anso anso nipa ne bi wo botoma fa ebi no botoma na mo ba bi eno ye better than say odun sa ba ko obi boto ne ya papa usun ana wo ba ko obi re ho ne ya pa ya bo eno de Oforisuo na me kasa asem wo okay pema bia wasi subia no kisa banchi wate banchi na da ojam no ena ye odia enne ma na aba no omwa ya kono papa kwaku de mafutu ya mede ba no se ana ya hwehwe patetakra mu ana ona na ya fa sa bia no so mema bi nwe wo mo ho mesi mema bi nwe wo mo na ko ma pa no anya bia no mpe wo se so eduma bia de obekamfo no pa check ubotom ne check wa bra bo ebe fani so ba no pa wo behu obehu mesi ba bi wo ho a emfa o ade na wo kokan emfa ne jai emfa Oforisuo mesi emfa o eduma bia ye tie me ukofo obabi me pese me bo obabi de ne bre me ama me de obabi mabi on obi ti se mfanse o de ama menka ususu sese a me susu sese a bi ti se jakiapia wakofa na bre me a enka yi o na me so le dwane wo baby akande no enu nti no yesre obi ani ne lemu that's it Samrika ya na mukika munya Amerika ni tu na hwe ofufu so nam edume bi obi kwakanto kwa bi dia sibam na nya sibam se dia nka baby a obande ne ba kwatra no me se nsa ba ko wo beyi no ya bani e body kire so afon se be ma bo se nani se ewu so se che aden ana mai so abai hotel bo kwa ne kwa sa a echi o dabi onna eti e be sre pokobra ye nyina fa futu yi enfam ye fama fofrofo ye wa fidie su de ye ne ye se tu sa afo no okay ya bro kwamna e prompt say bibia boko de bla bibia boko bla mi dasi bla enne babia futuo ne na ma no den aya mu ntam famfa ho ade o kwamna menke kasa hwe kata hwe e baby do say ya nipa hia Joe granted ayibisa obetimi dia massage ne ho omrasamo na ne jima hododo mu mienka in fact enye omrasamo ne jima ho o kasasa o bra eni me bi wo no mu a o so tiatia break kwamna afutuo ne de ma o twi bu nyina omrasamo we no obeprew na we yi o dabi baby woduro no obi woduro no ye futu sem se obe keke Kristo nsem de cheche kwamna na se eduru ba bi na oka ne sa ya na etimi pia o kakra message man ye nyina ye tie so o de bra me ho ye pa bra me ho ye enne ba yiro o so ho ye okay me ho ye ma mitia oba pa ne pom te say na me adom na nso kama be ma bia wo pem ma no bia wo ye gay Sompa na enche be kakra na ne ma je se ye sesa na nsa na ye de awuram e ba san so anu ani monyam no so ana etinti no Oforisuo be ma wo ye be ma na osi so ampa cho do me se ne mo ya no afa ne kwan mu se be ye nkobro so ye too much of everything is bad and ye ma ne de be ma osi so a eya na se ya mo aduane no nketese enayi ene opanyin be se adidie de ya na se adidie de e wase nipa ho timi didie be kakra na se miawani oyin iri miawani na di kakra ma ye wai etim pa cho be ma bi abesi su bia no pa cho ye wule mu a na just what prum kakra unya si so prum okay ba prum wo ne kwan so e ma ne fa nchen anti e pokwabra sam no kan me ne nya adwin na be ma won kope na be ma woni je o se se ma ne ma so ni ho o ma mo ne se o pa cho me ni me le me so me nka me ba ma kan kwamna te sa o bless me won se bitu di o wa so yem se ni me le se me ba na ma mo ni o me hu ye no
asonde ma hwan ye gyina ye wedding adifo akese te so adifo pokwa na wedding mu ye bi kwamna na kam afutu ye de ma mnante ayeso mo hwe ho yi o ma ho de kaye mo asofo yi mo asem o afutu de sa ma asem de o ka afutu sem kire be me bia wonte ase da be wonte ase be ma pa brem ne be me kopo ba ona be chene se o nkofo wi enye duma o bibia nya brade den ma wo boa da we de awurade memo do so obeti awurade ma bia we de awurade ma we bibia wo yasi ade na awurade o tie ka tie ananu wo peja obema oh kaka kwa me kaka kwa oh kwa me na mama kwa me enyewa oh misi yoy kwa me na dem si yoy enyewa oh wo se na wo peja me bema Aya mi aba fo. Aya mi aba fo. Oh, bra. Aha, u de jai. Kwakwa jama ho. Me ma jai me. Aya mi a. Eyewa. Anya mi a. Da je se kutia nim ni wura. Nim ni wura kwa me mi a. Ndi e keka nko. So, obosho. Dema pa jina ni naso. Se wo free e mampon ni ntiri Ay, and say, odifo pokwa bana. Unim bebe. Odifo ahwe na won kasa. Oh yes. Chese. Example bi o ho a me host mfa no ne wate. Oh dabi, enye odi kwa o. Amanfo jimidi enye odi kwa o. Chese Ghana ha kwa ne se. Mo ano mfomfo. Wo tu madawruma. Amanfo tie o. Enti no man kasa kwa me pe ma no ya fonfon. Ye tie odifo pokwa bana. Enti brad ye kan say, dem masi e ma pe kwa so a. Odawruma. Se wo se de 24. Se jai. Ontie. Oh bra. Enya de obeti. Okay, we ane Sompa Asem Mpe Nipa dia santeman atiatum na enne ya futu sem no ye nche. Baabi a ye nenam no ehwa na ne ye nam. Ya futu sem a ye de ebrem no. Enne emema no entie ne ye. Emema entie ne ye papa. Efri se aboaserewa wo hwe ne kese ansa na wanwini buo. Empempi ya na manfo take kansem bi. Se chance a wudidi mu no. Hwe se chance no ni mu aso no eye wodea hwe aduane a wudie no ye tai etete se enam wada so no se ye wonam de a ene wubetumi ayi na wawe futu semu a ene ye de ebrem no emema no ena ye de afutu semu ema womo efri se empempi no se bema bi ebedi awu se bema bi ebatwetuo betwe sekai aya taititi bi afi wan fitiasia no opapombo some no ebeduru kutawunsai no emema edima awu amamato na nanom siedo no enya asem ketwa enu tia na futu semo ya de ebre mema ne se wo ba bema wo pewa wo bema ese ohun se wo ba no wo pewo. If a lady deeply loves you, she will easily do these things for you. So about pelpanoa, what when you may be obey no diamond. Se mema no obanya sanyoma way amount na empo was what dowa sheniye. Na one sheye na odono koyekese na a true baby and your dokanya a honasikan no ebano. Eho ene tuototo no eba no enu nti ena futu semwe no emema enhye ne nso ye pa wonafo wo ba se wo pewo a eturu baby na se woni wo ewo nipa mu a bema no tie ne ye pa se wo do nsa atu ne kom ana se wo ye kura afenafono ho a ana se wo ya hage no dendenden so kura no a wo ba no de bumfu se wo ba wo pa oye pa ade bia ba no nipam a e kire se wo da wo do adidi ate no no enya ade so wo ba ne befuo etu ya bema na duru baby wo ba bi ne na ye kasasie na duru baby wo ne pia bonten na so wo don se e ka no no hwetwe ne ho a hwe ne yie enye odo papa ene mema na mitu omofo no sede be ya efiri January bosome no ebesi kutawonsai no ewudi emema adima no yenhwe na wona aka omunkwa afiase no omanfo ho ankoto fenem se woba wo pewa eturu baby a wabrabo no
wo hwe so obetrete no wo bema no ede ama wo eduru baabi abrabo na wo bɔ no mprempren ene daachi abrabo no wo ba no hwe se ene de ne ye na kina so sei na menyama wo ekina de na wo beye se de beye adaachi no se ye ware a ema no na tade san komo no ba ye ho antumi ankyere ye se wo ba wo pa wo se ne mre ne na daachi e de ma wo se wo ba pawa eturu baabi a otimi no aduane ma odi eturu baabi a otimi de ne sika to aduane ma wo eturu baabi a otimi de ne sika to ade bi a enfe se shirt bi a watch wakwa ko hu shesi bi o micro shesi pa otimi to ade ma wo eturu baabi a so opɛ kyɛhyɛ kora no a eturu baabi oba no timi to bi ma wo efiri sɛ so wo hyɛkyɛ no a ɛno na fata wo ɛma no pɛ oyie pa wo baabi timi sɛ ni kunu no jeans wo pɛ pa empaboa type we obema no wo pɛ wo tumi de ne sika ɛyɛ dan etobi ɛde kɔma no eduru baabi no oba pɛ bema pa mema no mutie ne ye sɛ de me bobosu yi oba no titum so opɛw na won tanye we bi ma wo a opa atwo na kyɛ sɛ onye muwa so no saa nam no nye wo nam enkoyi nwe eduru baabi na so oba pɛwa wo pɛse wo hu sɛ de wo sitie na wo hu wo busua eduru baabi kura no wo nwua ma no nwua mema no kura no wo pɛse onu wo munya dwonko ma pabi wo ba fie wo kura no a sɛ unwua ba kura ye aduane wo pɛse so ne mu na okuma kyiri tum eduru baabi na sɛ wo ye bema na wo hu saa nwoma we ya mesra so obetwe ho pa eduru baabi a fanboy no utimi sɛ na obo waba so he akwaniansa nyina so no de obeye bia no utimi sɛ ye ne fɛ efiri so mpɛ so obɛkan ama obu afuo eduru baabi na wo ye bema na sɛ wo kan asɛm bi obai de ne ngawo hweniye oba no onhyɛ da mpɛw usika na wogye adie wo sɛ wada agye ye pa he adie wei eye masu bi a aha no kura de hye hanso Sompa FM sɛ oba na ni gye ho na wo bema no opeso odo ye no ho ade na daachi bi kura no ka bi kyerɛ sɛ yenkofie na koye me ho ade na ye koye me ho ade kura no a so oto wei a misumeto wei saa wo ba no no wa ye jirade opeso ogye oboso opoyie pa tie saa wo ba no eturu baabi a wode upia bonten a omfere eturu baabi na sane nanfofo no wo ho na wode wo kyerɛ wo mu a ya na eye me fɛ oh me guy ni o me nipa ni o na seturu baabi na so ba no wo klemu se wo pɛw na wo hu ne nanfofo wo kyerɛ wo mu a me hwɛ ade wo ha ya aba o me maame asoma ma ha na wo ntumi fa wo nkyea ne nanfofo ankasa bema ano dene efiri sɛ oyire nanfofo ana wo girlfriend nanfofo no asɛm bi baba na wo ntumi fa nkoto ne maame anim a mefa sɛ dabi oba bɛyɛ wase no a nanfofo no na bɛka enti so oba no antumi amfa wankyea ne nanfofo no a bɛma na hweniye ɛhɔ no so ehu pa efiri sɛ girlfriend boyfriend no nanfofo na ɛyɛ so odi ne birthday kura no a na wodi ni pia ne maame na busuafo mu nkobio ɛyɛ busuafo no ankasa nanfofo no na ɛkɔ enu ti so wantumi amfo wankyea ne nanfofo a ɛkɔ bi so no hweniye efiri sɛ wajijud ntakre akogu jem ama na tuhwa se waba na duru baabi na se ebra wode ma won no ebre na wode ma won no hwese esu ofre no a ose na mekɔ ha ofre no na me yesei ɛhɔ no hwene yie enye odo papa otetawa bukom eye wonyoma bi ne usika bi o oba no wonpɛ wukuno wo ha wadwen kwa enu ti se oba anya saade we so ma wa we de me keka buku no a me de beba futu se mu na me wura ho se wo ba wo pɛ wo ade bi abeye bia no no osire na ne sigu so ma ne se de efe kwa oba ne ho ofe pa wo pɛ wo no osire kwa no a watimi se we kura nya bufu kura no a uti so akoma atoyem enu tu ye bema na ususu se ade we wo ba wo nya nkyerɛw o ka asɛm kura na ɛsede a
baby ana na ekwe kwa otumi se nipa ho nyina akora esere ofe obai wa muna se kusu nyesa ne se nyafew oba no se kura na nanim ye kama pa enso won sere nkyerɛw na mpokura hu ne se asemi nipa nyina esere wono nam ti ontimi nsere won pɛw kyese da bi ono nam bia wa muna na akora opentema mo afiri baby nipa wo no na ye de no akosra kyerɛw ɛno nti woyɛ bɛma no oba se wo da odo adi a kyerɛw na se tru baby na onfe ne se na da bia wa muna nanimu a hweyie na emwa okra ewiase abrabọ na ye kono se obi muwu a yeye disrespect no papa eduru baby otumi se ekwan oba no de no nam so no enipa nkrotimi didi watem oba ne so obema ye careful woba so opel na ade na wonpewo ne ebeduru ni pam na wodidi watam no ojojo wo kyese oba no wonfa wonya gaba kyese wo mu kra bema opa atwo ho efiri se awade na mo kɔ ne kwa awa se de mpempi metaka no ye kukuru suawa ya na ne so edene na so oba no ka se ompewo a tutusu ntem na waduru ntem wate woba no aduru baby a he bema mama menka nkyerɛw oba no opewa mistake bi a baby akra opɛ a new star man mistake bia enfomso bia be ye bia no na wo de wonye enfomso a wa utim sa ade we die ka ne kwanso wa ye ne kwanso amafo kwanso wa ya de but oba ne se de bi ade bia be ye bia wa appreciate se ade bia be ye bia no oba no se yenye de wa ye kura wudi brem no kra no oba no se ye enfomso eno nti no eduru baby na nyoma mabobo sui se oba no wa na sa su no amfa nkyerɛwa bemena sifom se nkrana mokwa na mututu so e wa asafo market no a na se mu nya nurudwo so apasi se de ya yeta aka no na oba no ompew omfa nkosi aga eno na dididi mu a na akoda ne se kantwe akoda ne etuotuo eno nti no se ye hwe opepon bosome January ebe sikita wonsayi a omanfo nimi bedi adanse ese awudi a akoso ewo Ghana mamhanya ene ema ene mema afam oba no asisime oba no agimisika no se wo hwe na no oba bi ata na wotwe atwa mu bosomi atwa mu afrase na enya nura chiri nkoya awade a na sa nyoma we oba no na bi adi emfa nkyerɛwa ena nwumire mafutu amede ema Ghana mema nyina ne se hweniye na oba no wonfa wonkosi aga wogigi usubunani na wakwa wogigi konkonso na wakɔ akogya usubunani me modofo pa Osei Aboagye fosu nintin fosu na me dia futu semi ebaye omuna samoa ofojo bema what is my bando Sompa FM we biology na say dey we dey man say that dream etukwa oba no nya bi nkyere wa fa ho adwene uze asema wo kan uze fifrefri ba na we chemistry biology and physics se ekoba ni say ya enwoma wo kan na wo don say point we su busa say na wo e bi ato say no experience yeah no what dem asay we bin to ne da wanya oba pa na obo no hoka do be ye bia wo so wo hu mo wani na wo wate yanchi we mo o mo teme zani fa kwakuna se mema futu na ayo nwanwa media frafra anano asem ni nya na waka no ofo so ma menka se mbicho ye che adofo nyina na na pege me cha wo se o mutie pa o tu for camera ba you programming ban fo bi o mutie S5 manager so o tie dwumadi won fa ni ago S5 manager hwe wo fo so ma menka se mche ye wo do ne wo pe odo ene ope no nipa bebre hu ope de se oba onamo a ana be ma namo a oba bia betima ka se ope for obibi but the word odo no nipa dodo se na word menu ba ko enye odo eye ope me pa na me ne wo ko me pa me ne wo nko ofo so ma me nka se me nkyerɛw enoma bi ko so wiase a
boys no a o masisi no do munima say guy so bo no opemi o terms na ye o mo de opemi o me ne kwotena ase no hwe the way a hwe be jigu no so pa no so bo no why yira nim na wonim wemo me so bo me nipa wonim nipa bo hwe ma me ka se me kyerem edumre bia nipa se wo ridi ade Oforisuo bema bia won oyire wodem Sompa ya honye nipam na wo so ne mu e wodem won ne mienu nko na wo twetwe ne ho no me donyame se eye possible se nipa obetima gu wani mase betima di watem na dey asem na senkura yada obi akra ne nchen me show me fonfon na wo yiti ade asem ni accident bia no chance hwe emema ne bibre o na ya na bebre nim se me do oba ne kwotena baabi no gi ameji gu no so ho na de obetima show bibi na opani yie mu pa oho ya de bi te se 7 ped wa bodam wo de sheda ya de bi test ne re wo de baabi amako te ho ye nipa mu de but test ne re so oba do wa hu nipa mu kro ye na de a emfa no atesa wo yire wa hwo yire amana ye kama no mo na miensa no mo ko no bi eni mo yire no obusa sa na wife wey na wo yire awa mu atwa awa mu kama boniti konro ya mi hu ana mi ya wi ade konro no rope wo Oforisuo konro mi na mi bibi ya ye me kra konro no ai konro wo ba ba konro na kwaku konro no de na eka ai etebo ne o ma hodo bebre o samum etebo no yo ma me etire wo ba shopon je no chechira me nya me fe wo ba de kwa nya me fe da babo kanro na bibi ya to me so eye de me pe no no me pe nya atwemo ha minim de obi so pe ye beka ni nyina wa ne Oforisuo na sheda ye bibi du me bi test wo ba poso re se wo ba do wa mudu nipa mu a tra se wo ba bibi a se be ba bibi se nipa mu na ayesa so oba dowa baby opeso so bi oba mu aso because of wanya ni dompe mu dompe baby apeso ofie bi oba mu afi na kisses ma menka sem cho enye ye culture but enei ye wiase 21st century enne de ekoso no so oba do na ne namwa na wo so ni mu nipa mu a masa ono kwa na 7 pe onya kopenisa enne oyi ma be 100 gina wa e ma 7 omani 7 meka so omani ate ya wanya ne dompe ne se we ye me guy masa wo babu a unya na ade bia na wo sese no mind mu bia no ai ukonye ni nyina bia masa twa ye yinwum ba ma bi pelex ba ma bi petwo ba ma bi pe face ba ma bi pe nofo ba ma bi pe good sex ba ma bi pe a good cook sa no mani nya unya eso twa ye yinwum awurade me na me ni o ade amisa kan na me de amepehwe na misa kan na oto ayi na yeso wani age ye wo ma o mo sa no mani nyina bi but obabu obenya o sa no me but ni so wan wo yo betima de di watam ma me ka sa asem wo ye bema o fa oba woni msele oba woni magrodi be very careful oba woni magrodi wo so ma won so jade o ye no me pede ya wo ye no ate na de na anansa wo de edu nipa ma na ayesa me pesa o tobo abaya adwane obedi watam udi ho awo abaya wo me na me ka chawo o so a me pesa de ya ba Sompa wona se saba no de no mpe wo ahwe de omo ye omo nsa o yese ya eso teda saata me ka wa bonya sam ketu awu ento aso biem jai enti sa obedi awu senne se obi tie ye ne a ma me ka sa se mo ntwa mu se oba se umpe be ma susu fefe no e wo kwan bi so na mema no so ya ne ye nim wonim se wo kwaji gu no so na ye krokro no ne wo ba bi pra waji gu no so no se wo pe oba o sa wade pa so pe se yi pa na wo mpre ma wo mo ka bebrebe sa da oba bi ane ne betra bi a wo tonsa na kakra bi ane wa sorry bra me pa cho me ba o hwe ni ye okoye kwa akofre nkrofo okoye kwa akofre nkrofo ne nanfofo akwa bi amanya no natal kakaka bi ne bet nwa bo ni shu chia bi oni wanya nzigo onim ne wode ma betra mu wai o mu me sese yetea o de mu pe bi obeto amama ni Jimmy e o neto na ne nim bi odisi wo
bema beware unu obate wo de kakra no sorry pacho bra me ba wo no akonya baabi o anu abetrase pacho bra me ba wo soli dwane wo bekun but wo baabi wo a wo request no man no kra no bra kwagu ne yankwa na etia oh dabi we yaye so china ebetimi asan hia so tia se o baabi wo ne ko ebi a party bi wo ne ko bega yi bi a wo so no don say to ne sisi ko no akwa timi de ne nsa o so nsa se no de ato ne sisi no bia hu say yes saa wo ba no one ne hu nye hu omo double game ebi pretended there but hono at the moment omo double game e wo kwan bi so dodo na wo be so ne nsa wo so ne mu say no apetew oh jajajai oh de me nam fo ha o nam fo ha na me boto ma de na de matete Oforisuo ye be sire ye nua mema no edrume bia mo me ani na ho nipa na wo ne ne ko no ahyen kakra bia wo show kire wo kwan so no enwa he udi ho agobe ye wo obedi watem ana fe de wo mo nso ne se ampa na wo ka asem bi edrume bia ema Ghana fo ma ni binim ehu ade che ye obema bi wo ho a se bo do na mpa ye wo nature bi wa oba bi wo nim ade che Sompa onim etene ye ka chew ye obema bi wa de wo pe bia no oye mam wo ka oye mam but sa be ma no do no wo do no ba wo su nim ade che ade a obetima ye se ye de da watu nsuom na bibia emo anu no ebe de na big fish de betima yi big fish ne se ampa huade a sese wukunu epe me say Oforisuo meto that's why me oba me no to house cracha me kwana mani age I don't know efe oba ma o gift akono efe nene ye wo ma so nti ana ye wo ma so meboa ye wo ma so ne man ba ebo adia wo bai enye mawa enu nti ne ye kan no se bia wife ebi kura wonim ho atade obeto abane no eye pepepe obu onso oba bi onso redi ho se ade we me kunu pe on kan kire obeba na ekuta no eno kura de oye be ma mane nyo fam no so ye besre e ma no se wo kunu bo ho ka wo de wo ka wo to ma wo de wo ka oye mam wonso de na wo ye ma wo kunu ya no mo kasa bi se ye se be ma na emre ensam na nim fefe da bi o 21st century no ma sesa okay faade bi a wonso wo kunu pe a wonnim se wo kura na sa de no pe steady bema oba so steady wo ba bema steady wo ba na monko na me kasa se mo se me se ye wo do ene ye wo pe okay oba wonam ho a bema bia betima se wo pe but ono e bia de bia hyeto krom ene wo pa hwe obema wote ho a be oba betima apel but ono o na komam oba bi ode wo siesie ye nkonko chia me maame yanko chia sebe menamfofo o menamfo bi ye dai bi o me pese hani ukogya me sa oba no mpese odi usie oho ukọ na uso ne mu na se wo fe ne furu ko ba mu afi so pew odo eno kura de onpew odo wo na komam ope ne de yetimi pretend o ope ye pretend se metima pretend se Oforisuo me pew me pabretia but odo pa no eno ni akoma eno mi na me ka chiro nipa bebre nim sa de the word odo enye yize se me do ana wana ka cha yize Yesu Kristo me na obeko Peter meboa ai akoko mo prince kwa no yi ni man it the word odo no e yade emu odu o e no ope ne de obia me kope oba we me kope obia betima pe o aberati obia betima pe but to get say odo no nye yize into odo no emu implications ne so se wo so obam na ye mumienu nko na ho wotete wa masa be ya twi break se oba de wotete ne namfofo that means no ma bi nkoye ba 20 min kan kyerɛw ene wade bi won so wo ye bema na oba ne ne te hu bibi won ho na wo dɔ na ɔdɔ no ka kyerɛ no emama no ma bebre wo ma ho a se bi wo mon ka se wo munim se mema ene hu ka okay enti ye besrɛ ye nwa mema no se wo no oba to na wo dɔ no ade e won ho no hu a sebe enya na mane nko wo dɔ no nko ade a ka kyerɛ no ne mfiri ho na daachi bia obetima ye de wajapade kese pa okay pokwa bena bra na wan steady wo pe o wadawroma bet ma se oba bo kan ra ena so babo kero o pese men ka binka o so babo kero o me de pokwa bra maka cho se me fa bibia nsie oba bo kan ra oba wo to oba wo lex
tio me maka ade bia emfata wo no calculation no be anantuo no kan ho o dabi u se ma no mo na no yo mu different o yo ba ku bia e sha ha nde nye fe aya na ehwo mo ha bi sa me nka se obi wo bia se be me di na temo ba me de nye me fe ni mo ba ku bia bom esa no me bi sa no na no no wanya ai o de wo affiliation to I just said ya da ye ko kan asem no de ne ne ko no aha un se ebosi so atiase potos bi anim so atiase obu okra na potos obata no so okay sabi inwi kakra on na ho fine odi ne huni na me morese ye hihye nye ni nyina na etan yo ne mo de aye gawo na eso obetu sasa brosan de nye ne mo de yakeka so ye twetwa so nketenkete no me hu na bibi ya ye fe pa enti me me de so odi fo akura busa ade ope enti wo de mo no so wie onu so wie a evjo amfa ho na wo de obeye so kwa bra yenti o bla we apo ho asem o bla ayo chire na nkasa no so me pe diviti bla ene kwasem bemba de we bema pa na wo wiase a e berifo mu na muka say choose you according to your size fa de o se ope se nyame madum pa mitwe de mimi tu sisi mitwanya lawyer wale bitimenya doctor wale bitimenya minister bi ba wale bitimenya wo hini kase bi ba wale bitimenya president bi ba de awale okay mimi sisi ade kane no na me trotro daba ana mate ni mimi ye mate na me konkofa na asini ipacho enko and try mate ni no question na asini no cut your coat according to your size hono can say cut your coat according to your size oda no say hono ade wa sere wa so hwe ne kese e na odi amini bu ho tie da ememe ye pe ho asem o say de na menwi aka no odonko na me pe onko enti so ko hye na asini na say wo de ache no so pe wa ka uru se ni school fees bia ni papa nya enfama no obaje firi ho udi 1 month pe oje firi ho mo a masa o shatare no ni nuanom ni namfo firi school no ba no be hia wa o tra na nim no eyi body ahwa ne bomu waso be hye pa enti be me bia mpe ne so ne de akabe makwa de ekoduru ba bia se ye tiafudie so anyame hye kakra no ukonya oba bi asabi ono no etonsu a obere ho asema wodo di wachi da me bacho be bia me kekoru me follow pa eti mengonkofa e bia me security na makwa kofa Mr President ba se wo twam na maye na doya na e bia opebi bi kakra se me hwehwere gwa ne gato ne galad na obaka se o me do wada matiase da bi obeyusu me mai gimifo eti nipa bia no wo yo ba na wo sika enkofa hiani emfa no na emfa no ko ba bia se de bi nwom no ka no betete wo kire no ba nshan ka twedam punyankopɔ se ne etafidie so yi oba be na ne be na to wetie ho kire yen you forget it. I don't go with you, you know. I will tell you because I'm a man. I choose what I choose and I know what I know. Minim di osa meka and the mepe e do tete ho kire me a usika gumotom waboa ho maboa me ho na menam minye ko hwini kwamna bra bibi wo me ho e do ye ho kwa satia I broke your number. You understand what I'm saying? I broke your number. Don't call me again. Why you call me? I have everything to my life. And you go to market out. Sompa. Eti bra. Bema eni oba. Ye fa ne bofu no. Mama ye ni ehuni. Na emwa yen. Ya droba 40 yen. Oba bi wonu akoko hu no. Etu ekuta don. Wo ye mate ni, wo ye driver ni. Bra. Obobo ye na utwi no. Odawru matobo ase. Ha woni nko. Sa tuo no. Sa tuo ne guo ba ne ti no. Kwa brane ne private car ba beje firi musem. Utibete. Enkopeno. Etuo de hips ne guna nim no. Eguna ti no enkopeno. Yes. Ne mom wunya hoso no wo de kakra na wo dodo no.
na ibra bi enimi kasa won nkransa o se se ukofo oba efre kurase sebi ye won kurase bi ko nya ne efre kurase ko fa oba efre kurase de ne be kurom a e mane nko ye adwuma obi asompa na ase bi a adwuma kese bang adwuma odi ne free kuro ketom ba kuro kese mu a ye tie sompa memfa ne nko ye adwuma ebe peja oba ne ebi die 3 mane nhyɛ dem wodi ekode bra ne hwɛ oba no na se wonim ne meme go sompa ha na so oba ye adwuma wɔ ha hey bra wuti fie wuti bete ọmọ samuel huna ọhọ ni dress ọbẹ dress ọhọ nante ọbẹ nante odi fo pọkọ bẹrẹ huna ọdún sẹbẹ gumachi ni chief of Osio ọhuna ọbẹ sẹrẹ tó no so ọtasiẹ ọ odi sẹ nye bọni kwa so atapoku hu a mẹsẹ ọdọ ayi atapoku ọbẹ kọkọ so ni ọbẹ bá ní kama enti sẹ nyamia nya dom ọ abudiẹ bi diẹ ọhuna ọbẹ yẹ din ni wàtia no na akomia okom papa na wukuta wudi oba free kro kiton naba na okura to okura kana kakra ne mawre ne nan mawre efe ne nan trefe kakra na mom ne ma ne nkoye na de ba adwuma sompa bra o libia boka kwa de ne da na ode ne tan kem se okosra no libia boka o de be ko isako okosra no so ta se because libia boka petuo o kwamna me ma me bo ahema wo fie ya bo ama me ma me bo ahema wo oh se me kan funa che no se opeto nche se o se to de edinam but opeto mate wase se no ni tuade yire kura wo to kama na wo ma wo yire ofri ko kitoma ba na kobla ne wo ye da yi to dava na wo yire wo to no de be ye dwuma sompa memme gu ha Patrick tuwai Patrick ha ani ayi Abrampa ana ko ye yakoba sa akura na nanim ketuwa bi ni sa akura ma no sa akoba obetwa ho fede na buffalo su de e ma wo yire ma yadwuma wa wo gafe ma yadwuma wa buffalo na yene ye jesi ye producer wo su be ma oh wasa game no etofo su de mika kosiri se emfa sa ba ni makuro kese ma yadwuma e ma popo brim dan anso betutu se de police ni ye no enye yi sa wo police ni no ne ko dim o de do ko ma oba no eti oba ni kiki no amburo no o se wo mema bullet ofo ai mentwa no ade asofo kan ese o ma manfo hu se be sumpa mema se be yekum bidio o na se ye de bi kum biedi oh yes kwamna de si o bi de si ade be kum biedi ye to se nyomofra okay so ya wodi minimo obo yi obo no minimo so minimo unimi ya menso minimo oh wo so ni me na me se menso minimo me di ha na uni me se won se me mfa kwante bia bia to minimo ba uni kwa mone so uni so bi di fo eto bo so de me kan se me sew ye nua mema ye nua ma ma kwa de sometimes omun ta nyesa se bi wono wo high no be for obi o ye below there won nyesa mistake no ba ye mema ye ni hu kodim obede ne ho fa bia na obi ne haja na ma take bi o say de na ache no broken heart bi ache no ana bia wonye wa cross o de be ye kanta cross bi na mo fo akoma kokodim anye se obete wakoma obekun because mema performance yes be ma bia pese si otu oba na o ye kama bebi anipa wa nananfo no o pese o do mo fa ba wonwene se da bi asembesi eto se na wo kase na wo kase se eduru ba bi a oba n be ye se o mne ma nyem me pesa eti so oba n be ye dwuma wa asemo me de kan me de ka to the whole adwuma bi a bank adwuma ne ade dwuma eni wo hu ska wo mu no eni bebia mema wo no emfa oba odin fe keketo mu emfa nkokọ adwuma ofoso obabre wo obabre because he emaye no mu ayi sompai emaye no mu ayi omu penipa wontimi shabro ti ankasa meto ne mu abra sabi obapete wo eti se wo ye be ma na woni akoma utibete ohima ye wo iphone ayi wo ye ni papa wo hu ni bia wo beto mu eti se ne boyfriend twem no ye below
na odifo pokobra metia ohima wo yem behyew wo yem behyew eti fa wo so ne wo de na wo yem antan hyehyew na yem antan hye to ba no onim se bebia ne kunu apagye du no ne kudifo pokobra tv so eti se obi kura kon ho nsuro ya me chota se ba se wo ye mate na se wo yiri tv se dia bro tv so na me di mate pa abro di mbesi o me catch o bring abro di mbesi oh yeah wo di mbesi wo nyumpie wo bayi me pie ei o ma se mo wo kunu wa ya se o ye to daba wo so tv so dwo onum enkasa sa bra o do mbesi enu mom do bi baje obechi mfitiase no de wo kwa wo ba no ebi a o transportation no pa no mate no obeyi ama nu nti na ne te wo na mom so wo betra na se wo je first pay second pay a sa de wo yi sa sika ne ma those days na wo no wo mre no wo fa wonya hwe on pe obiem obi kura so wo to mobile phone obi beto asase wo to asase obi be sie so obi sisi so obi be penti so na spirit kura ti ayi no ayi we no kura ti mi chi wo ba enti anu de okay we this year ye besre ma ne me ma no na ye hwe kwan ya be faso a ye betumi ne ye ma no atena ma yakoma entie nto ye mate ne faso no de wo ye driver ne faso no de wo ye police ne faso no de oboso mi sie no me oba pa bepe me betu so akere okay me po ba kokko dia bre enye sra nyemwa no woto owo nimu na ne nansoa no efe le mowre no endi amia kase ko mi hu ko mi be makura timi ginem o ma mi kasam cho ye kasam ye ka ro ma ye ka ro na wanya mamanfo be nyima we radio wenye radio so hu sa na ne be ma brem sa we radio wo ye radio o pese bebia swetwam o se ma wale aye radio so ye ka kama na wo wiase no na sa obi enim sa asema ye ka ye ka se na wo wiase no bra aye tutu pipim ko cheto bra na de kum oba ho eye na taso no hips no dia apush no dia apushi kakra no asa che die echi no bitimi te kwanche se ya bra e ba no ebi ho fe enyame abode enye kosoko bodi bi o anentu a wo ka eti kwam na wankasa de o pe oba wo yekoko me to boy kokko no woto wo nufuo ka na ukoko no pe de nku afa so dabi omo musa ka ton de mempe o pe de ono ne wo ne kala na wo parisi no na wo bi ayi bakaze no je eto de enye yabo manko na petro eto de me kobra bo me petro pa okay wo de kira ye tutu enka ho eto si wo timi de enti si ai tutu na enka de na chese bulletproof ana na me na me ka kira oba de se wo to pa na wo che kira bombo kura nka ho okay na wo ha ho akoto ba se wa kire de open na wie oh yes ba de wo kan ekwan besu me ne nante ye enche bia bat de wo ka so peto no ye wo nipa bi a ese me ne nante ye no nye ni nyina na se bia ye to on sa on de pesa me che no na no ba bia ye ko yim on se kwamna kwamna me say ye kwamna me ne ko kwamna ayi plastic omuka bitu kwai no chigwa na dabi kwamna dabi srawo ya ko ye nya obibia o dabi ko ye na unti o de o sa nya obibia nya sa kwamna ha ye kwa nya sa kwamna me boma ni so de kum tie ye nya ye ko be bia sa dabi kwamna yifri ni ko be bia so o perhaps ba me so me no nam o so nwia na ne nam nwia na me no nam enya bibia na ehu ye a ya me de mani hu ye ya ni nyina na ye me ka sa da mobile se wa kire wade bi kwamna ba bu sam se de no ma kire no kwamna na no omu bu no ana sister bi ka ayi ni machine no abri watia obo so mi nya ma no mbe kumi o aso mi nwu o si no mu bu wo no ai o e di for penny na ya na me pen accept to the stand say
eduru baabi o ye adwuma o didi fu dwuma no to nkyɛn na wa hwɛ na ya wo ya de ma mi tia yiti o Ofoso be me das na ma me nchia ye tiefo nyina na ya dofo na ya hwefo nyina na na wo wo futuo na ye na ema titiro obobo ne ema bi so ema ya bode bi a ye pa wa tu pa se ye betomi mu ana se wo de ye toye mu no Ofoso se wo ne wo baate na wo ta twa no hag deep one pa won especially o ma ya na ebia guess ne nsoso no na wotimi pagya de ni twa wo ho kakra no saa de ne sa wo ta ya wo gebi o ta afa wo yira no anasa wo mpana no sa wo yo obi a wo ta eya saa ne ma na ma na nitimi egina wo ba bia wo obema o ta tale ne to ana ne yire to ana ne mpana to no se bia o ya ade wo fie bi bo ho ane sa wakwa akotwa ne to kakra anaso akwa ne to kakra no wa mo ana fra wo de wonsa aye achechire ne ho no ohun ai sa de wo mo ane bi sa no sa be ma no o yire anasa bia wo mpena sa wo kwa ba bi na sa wo kwa ya na ne ta gina enti me ka ma na se ma ya bode bi anasa aboso bi a ye pesa ne ma ne se twa me hag anasa bia fema no ne ade enti se wo mpena na se bia odru baby a ewase wo twa wo hag anasa se wo twa ne hag na sa wo twetwe ne ho na sa o kwa akire bi sa na mpa chaw eya na so watwe akwa akire kakra e wo decision na pese wo make sa wo ne betena no oba bia no se odo wa bra wo de wo ho e ba sa wo de wa no ba sa obefina no kola no ono akasa correct mi e de na no bebo wo de yeso ntem so onyina ho e ma wo meto no wo ho baby a wo gina no o move an inch se be ye obetimi ahia wo oba bia na wo ba ye se wo ba betwa no ha ga na se bia ba na 2 crampo na ana wo de wonsa e be to ni sisi ana se bia ne komo crampo na wo ba wo se no ono ankasa sa de ne ho ye de e twitwiw e bia wo de wonsa to ni sisi se no ni se be pesa wo be hu ane se me de me hu nyina be ba be tale wachi sei na ma ye de ma kyekere wonsa na me de agu me ma ya ase ne nyina ye ho ne ye hinhim ye ho enti sa wo ye be ma na oba no wo kwa ne nkyɛn na ɔtwetwe ne ho oni bre emfa ma otutu hyeda ena na sei ena china sei ya mesro eya na wato obo ase wotifo pokwa na so na twere wo se ne signboard no o se to obo ase na twetwe break wo ne ema bi ho na se oba edowo a abribia no odo se na busuafo nyina akrampo no ebeje wa atu anaso mbehu se bia enipa simesi anaso obenten kora no ena mene ne tie obehu sa wonye ne ho ade emfa ma ne maame enso otimi ka se bia yenkonkogya me maame ho anase bia me kwa akosra me busuani bi nte no bra na yenkogya nye se wontimi nko eye se bia ontimi mfa drop ya na se bia wontimi emfa ka ma ono nko a enko otwe hu adukrom ne yese na woda saa tam na o mehia wo no ono nko ka se wo kwa ne ba bia na otimi ko ba ensan se wo pese na busuafo hu se bia enipa simesi anase wo benten se dem ne nete o feel proud o pese wo yi wo pie on pese o do betete ntu bo se odru maame wa na ase mudru wa o maame wa no bo se otimi ka se match a wa ase onsuso no onji wutirinsa na se be ma no metu wutirinsa ma no so no oba ne timi ka se chia wa ase na obi wo de wadru ne maame ho no bo se ne maame akwa twena enche kakra na brantie ye oh madam fono no na me ba na me hia no so oba kwan yi so na me ne ye me pa acho abrantie ya atwon ho ntem wate na on pese odo be pia bonti ama ne busuafo ahu oba bia na se be ma wo ne oba tie mudru abonti a oni techrema bidie da nanum o ka ba ko no waka mienu mpacho eya no atwon ho ntem te se de wo kan ye na yampa because oba ohu ye ka se ababa we di anhwa a minim be ma obetimi ne natena se obe wale ne pa na so so okohia wo bi odo ne pa okasa na ne hope eti bi wo okra pa oba ne maame etimi konya abrantie bi a ababa wa ne sanse wodo ne ntina abrantie ne kasa ontimi nka bi ababa no maame timi kasa be me na me da ase ama me be ya bafom e kasa ababa wa we nani so ohio wo yese obi okra pa pensanom obi okra pa bra ne suban bi a ode aka na bra ba ho no ensemfra obi anim se ontimi njai mane nko hia ne dofo abrantie bi a wodo no woda koma mu pa abrantie de ka asem wa be hu se watie
eti bema wo kasa baako a na wo girlfriend waka mienu bema wo tia wo yire wo bibi ho a won fi wo no me tro wadane ne ho akokoni oba akokoni wo ka baako anu aka mienu bi wo kura pa on twa ma won take decision no on fa ono ne de no emeboa ono na bia pempi na no wo de decision ba decision so obe ba so obe ma no en favor me sro ni mu ani mu ya no pe wo ho asetena bi net wate ema ye ade bi anasa abode bi a say ya do bema ye free ye budie nyina me for instance me pade ye toche mema say po madam for no krampo na sometimes na ya na me che wade eti sa wo kohia oba bi ne odowo a ohwe se wa mu ase wo chogoto a wo hye e bia wo boxer wo singlet ana say one this no sometimes onim se no de ne bo nhye dan kwosuru bia oba no oni sika seden ye krampo na say handkerchief krampo na sometimes obeto de acha wo say je handkerchief yi me ba na me hu ne kwa so na me de be che wo. It's a gift and so ye ade bi e kama ho na enema bi wo ho a ofo so be ma ya na ema no omu enim onim krapon so na be ho so ayedai wa bu na ni de agusu nte no de wo ka ye ni nyina no se oba pewa onya time ma odo or respect or the boni ni de sefata ma what they adweba ebwo se be ye dachi no e de krapon na ya de ntima me ye hwa ne ye mie container bi ye mie store chochopo bi wo hase nom daachi be bia ye sei yenya sika bia de ntina me fa nkoto asase ana se se entimi esi dan no krampa daachi no ye betimi aton e de aye bibi a wo se ye na nye oba sika be ka won sa no na wo wa e wo de twen black kwasi nyame adoma wo se wo ye ne nema bi a wo ton no mbeto no eyi na wo twe besim tu de twen na wo de wa ye ne budget ato wo se wo ton nema na fe na wo ba be kira wo se ntoma bi wo krampa wato agu onyampam ye nipa ne so obeje no 200 cedis afa no obeche o se tire we krampa no pese mbo style we bi na mi ni sika wo ba wo se sika no bedru no wabubu ne nkonta calculations e wo no akasa ne ho ne ma wo de be ye ne ho nko awo enya ade e betimi atra ho de ama mu mienu na wo de aye ne ho ne ma kwa ba se na sika na ehme sro abranti a wutie me sa wokofo oba wo sika semu onwene wo ho onfanya nsa bia meka wo de ho kwanya mbefa so mo be save ana se modi musika le be ye japade bia na sa bobla pa bia mesro eye anu watwe ho na da bia no me se amna wontimi mo no enfo so sa obebo enkodi to achi se de menua mema no mka no eto ne be deceive anu asama no ye ka ye se there are some variable things bi wo ho wani so no eye o say variable eye o say bia edimu eye o say sika kokko na so na bia na ye fake obetimi afake dia choma ye pretend da bia and now when they made they be crap on the ninja ho and so no but see no oje ho obe ko bo won tehwe oh no edu mu kran so wonim edu ho na kese what enye da bia no na momonim so obenya bibipa bia na sesika bi anasa moa bi de afiri wo say oba we de odom yo so le anu otemencha no pa wi anu mesro e bia no de wa ye ne budget nti sa mema no so wonu oba atia mesro fe wani fiwani sa abo wo na hwe ne ye ni nante mu ne kasa mu ne decision bia mu no hwe ne ye nya sa de a daachi mu bedu dokno ko be kwa ko wi so ba ko twese kan ana se tuo de abo ne no so de e betimi de akọ dada bon preach afia sente no e ya ye nhwe ma ne ye na ye hu kwan ye be fa so enu mu beti onya ma wo a animu na wape oba bi no apake atena animu na no agya no efiri se e ma dosu wiase 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello Oforisuo ye wa uni akitwa Igbo National you no okay cut your foot according to yourself fear hu na nwunu ubu oba pe we ne ma che ye ne ma pi oba bi wo ho na so ifa ya mi se na mi ya wa na ka pe enye mi ge no na mi nua ba no so oba no oba so opewa omo ka na buwati e ka no yenye se tepes kan ko tua yenye se no ba no uti dokukula o ti mi ni o ji no ko to tilapia ni we benku blemi so oba no asa na o se u so ba ni do wa o bi pasa mi no ya mi mami debi on so baby pa o kakre wo no pese o jeedi uni nyame ye adwuma okay hello baby afrefre wudin abrantia auto collection audience odi for Isaiah tafu no mwa Isaiah yetio Oforisuo mo di asema ba o
Oforisuo the Asem Beba. Oforisuo the Asem Beba. Kaka metaniso. Hey! Emapa, there's a common papa. What's your big plan? Osei Oto. Mami, you. Better better Jono. I have a couple your papa and your bonnet. Hello. Baby, I'm free with you. Good evening, Omo. My Joe Sopani. The Maboma Basso. Somebody, I'm saying, I do it, my team, in Chiba. Is there my jet and Macuno, my remo? Almost I'm what they are no, many good sisters, as I say, a couple of my no, but some coins, man, you not see the answer in it. Almost I'm not my energy. The original power because every month so good nothing. Okay. Some make idea me bomber bus of papa. Baby, I'm mobile. I'm on cabin. I'm a family. Some are family free. And I pencil. Okay. It's a bomber bus. Also, no can you correct say. Then I the offer by not one for our side. They be amount of what if it's a bed or hard, no, I saw no high, no old man. And he said, we are all found one for our side. And Blakey, no, Yana, and man. It's a bomber bus near my mobile. I'm on cabin. Original power. Okay. Original power. Original. Okay. Hello. Baby, I'm free with you. Program na me ba so ni bisa. Okay. FM carrying program na me ba so. And soon ye try away. Ni bisa. Sister say na oba wona na tri adika krebi na ne buofu say eno so odo wa na. Nya. Ne buofu di ase ne wa mu na nanim. Na e futu sem na nkasem front page ho na ne da. Na to ba ne bufufu na wo mu ne mu na no. Sa wona kuma mo pasili from na no ko the baby. Hello. Good evening. Hello, Good evening. Majo so udin baby afrefre. Ricardo Kaka. Ricardo yentio. Bacho nanku wande de pa zakata fa chokro. Ya na min sure mama mo ni nche na mo nyaj mani. Amen. Okay, bye. Okay. Hello. Kende kende bizaje. No wa na. Uwo pa. Hello. Hello. Kabaya ma volume no enko from TV set or radio no enko from Ababoa. Hello. Baby afrefre wudi. Because I'm going to say we didn't gift. Adwira dia ya chia indi koko Eugene mame why? But you are better. No ke yentio. Because me question is na ya man I say ni okunu pia. Omo pese be ha omo wen ni pamune. Ye beba so. Eno me bobo ba akoto ho na ma ba ha. Enti me wo mienu a kire se na watwi no ye bebam anya asem ketwa. Hello. Baby afrefre wudin. Yes, I'm man say wa. Ampa afu yentio. Me ka se efijanse. Everybody be also almost pretend that how it will do more pretend papa. I put one in the year. A year and so many be so pretend. Ya beba so. Okay. Ahani ado ofre no nyina ebesie yakọ computer so adwadie na yentoa dwumadi ni so. Odofo me ma wakaba eba Abe Heba Clinic. Ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na won mo etiapa na aye Abe Heba Clinic. Yade ahodo a Abe Heba Clinic edi ho dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre e wompam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade
ahodoɔ na ɛyɛ anisoɔ ɛne deɛ yɛ honhom nyinaa wode bɛdɔm abe herbal clinic a wɔn mo ebedi dwuma asa yadeɛ ama ho atɔ ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so ɛsa yadeɛ ahodoɔ a ne nyinaa nso yɛyɛ bi ɛwɔ abe herbal clinic wo hwehwɛ abe herbal clinic akyira kwan a yɛwɔ tano so apatrapa new site ɛwɔ Kumase wobɛtumi so afrɛ ahomatorofo 0243 345 392 ɛyɛ honhom ɛna obi de yare ato abrabɔ so amesebra abe herbal clinic ɛbɛboa Sompa Matsia Kanso. Odofo upe baby a wobekwa a yede mfidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ama woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bibire so achinchini a omunya yare sa ene de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu wuduru trade junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi ana plagi a ede obeko omu ofidie mo aso e be check odi pedua no nyina hu organ bia se de sie na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si 0266 593330 ana 0244 017556 eni ji se say omo ye free health screening okwa o be check repedua nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne for de kire dank ahutofie 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu ye ntia baso bo o magye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Hallelujah, God's wonderful people. Liberty Conference is here again. Omanyene Yaw Aboagye presents Liberty Conference 2023, July edition. DAP, Let My Light Shine. Liberty Conference is a powerful move of God through his manservant Omanyene Yaw Aboagye, which is birthing them founding testimonies and changing lives to the glory of God. Liberty Conference is happening on Saturday, the 29th of July at exactly 8 a.m. Venue, Maranatha Evangelistic Ministries, Edum Harper Road. Come and listen to the anointed vessel of God, Omanyene Yaw Aboagye, as he ministers on the subject, Let My Light Shine. Ministering in song, Dinah H. Hamilton, Kwame Jedu, and Efe Grace. Come with great expectation, for the Lord is our help. Liberty Conference, a place of unlimited possibilities. Okay, dia santiman achia tum ene Sompa Asem Mpe Nipa no. Dabia metaka chia fo nyina se otententu ya maye homene so banfo ya boye ntabam de wo ba no anya atrase. Na baba wa we wadi ka beka na asem dada. Baba wa we ena ni kunu ema na dro empre nan. Se dia baba wa ne se no. Se ni kunu ma na dro so fan se nyinsen. Na akoda no ankasa no obedidie. Na sa akoda no nyankopon ankasa ani won so enti okofam ba ho eduro no nyina besene koi die enesi akire ababai wa ha na ya kempepi no ya na yataika se oyuosi wansansi a eni ehu dowe abrewa nkunu ya enkuruma die ababa wa no kan no aso eyampa abrante no enso ewofia obapa mema wakwa aba Yeah, empom te say sesi a wo yafuru no na ya no ekọ kakra me pa cho ekọ fom kakra ekọ fom benko odon saka say ya ba bia ye ye o CS no eyo ya me pa cho ye me ya yo ya pa cho adana asa dia wate gu so no
na wo fe ye pon ye na wo fe na me ho mete pa ma wo kafra wate me pa cho kafra oba na wote sei me pa cho nyame adom ne abrante na wo kana asem wonie me pa cho ne ye friend sei Bukari Sedu adano de wasem bedan ye enne bone tofa den enti na wo de wasem bedan sei ye hwe ne enko moa me pa cho de enti amede masem ebeto am no anyina ne be ma ne de me ko me fa ye funu na me ode aduro ne kan ye no a ye kopie emu wo gi oyi ye ba fie no nso no wanti nani anhye me enti no ono enti na ma me dey a chopper e de bam won efise ba bia be ko bia no owa busuya enti no mata na chi efise me ti ya me ma me ne me papa ni ho enti me ni kama for beden obekan bia ma me me pa cha ne twato ni mpo chese me kwa watermelon ni say no police ni commander no wa abu akwa no ye tenten tuntum se wotie sa asem ya wotie ha na mpache obehu ono e na oye nipa wo che me wa abu akwa station wo se akola no me de ne ye tries abuse enti no me fa kwa so de akola no ye den tries abuse o say akola no nya nyini enu ba bia me de akola no eye adwuma enti e ho no so de ye child abuse enti no o say akola no nya nyini enti no je sa watermelon ni si wo enti abuakwa fo ma no tonton pa no e wo anim ho no e na mo pa acho e ma me se sa de o ma me nkoton na me ba wona me beka sa tam na oba na di sei me pa acho sa tam no ne ye wo bosume miensa ne na wo twe miensa enti fansi a na benya bosume na na chese na koda no kra ye teche usua ne ni kwa so de ne tonyoma ayasemu na adano metini ya abrante we na anyem o ma waduro no me pa cha ni o so ma won prenan o ma me premiums ba first one of what you say menum na menum second one no na Sunday by na me third one no de ma ne sister bi say yenkoto aduro no na menye de menum na fa yinyin na menyin sen na obi ankwa ne ba bi ti aduro ni nyina wonom ye aduro ni nyina menum ti say no kura be da dia me pa cho me ba ne da ho anka me de akra ne ban na mo hye ni tiri so ne na kwan chi sei no akra no nuro ni nyina ego nti mo ye me operation no omo kan omo didi matam before ansana ye twa me se kan no yi akra no nuro ni nyina na ego no kwan chi nuro ni nyina ego ne kwan chi sei nti akra no oba no wamfa ne ti ama otena asese nti no de ne to na wo oba nti no what did adrenaline nyina gu nti doctor ni na o twa me no o ka kire me se akola no se enye ji ha na ye de me ba ye na ye hospital here anka nke se akola ni free mu a me nso me de me free and ada de se akola no betena se na me anka sama ye de ne me free nti odidi matempa ebo mi wisan ka me nche ni pakro me de mani ehwe nyankopon nti ma modin etika obodi na che doctor na ko ma police akoche no nti anka meche no kama ye de me call adenti na wa mo be mani din am yankoche no me pacho ho no nam nim se bia enses me wo a ensesaye ebi ebeba mu amana hwe me ahwe abofra no wono nti na ma mo ni din no tin wa me yanche no mpacha ni na akola no sabre wadi sei me pacho afna wanya bosome nan na si akola ndin de sei me pacho ni din di Yusuf Bambod ukuri na tu ni din me pacho da bi ade na ade ne to sa din no me pacho ena oya wo na be ma ne de me fa mu no onu nti ena me bisa ne papa say aja say edu ne say akora ne me de na etu no visa papa no onim say me de na etu ne papa ena me de ba na me ka che papa ne say me de akora na etu no enti me akora no minim say me mpe ena onu nso be ma no wo mpe enti nyankopon epes akola nti na akola ne ba wiase enti no se ade a nipa de sani mpe agise nyame ye kan okusa sekasa na muse ona se Yusuf Bambod enti no na me san bisa ne se Yusuf Bambod ye dane kochi kasa ne mu a eyesen ena o se nyame che oye nyame champa obi abortion aduru akotimi akota ne kwan achie na antumi amewura nanum de oba no daachi bia obeye sofo pani pa
come share my share to na brabo so no amen wo beye sofo pani fi akoda wonum awudro se yemfa nkoka no yafunum ma akoda no emfirim pa no mate asefo asase so na akogu no kwanchi akoda no ho wanwan ne ho wo ye sofo pani pa kese maame eti na wode aduro no ema no wan kan se bia kra ncha banti se de wuye dachi bi ubenya susu so wantumi aka bibia nkyere no acha man kan hwe anche no se menum na yentamu nya den enti wo so jepen ye so obenom na mo ntamu ate nto ye no se first one no e ba force na menum ye nim se ebe manum a ebe ha me nti no ese menum na kra na ye den efiri ho enti menum ina onom because sa de ya de menum no na eden sa nema na firi na eden eso atwa na akoda ne hwem etese mo aduane diem me pacho enam tama o hwe ye ne firi tama ye di frigi wo baaye no ye frigi wo baaye no so de mbesi ne se wa na wo ka no enye ne ono ene de kan se ye me nkwa ne se wa ne wo o papa no ene wo frɛ me beda wo gi me frigi wo no o ka che me se me nkotena amadum adankwa ame me nkotena no be ma obi abetena me nche na me se operation ni de be de na me nkwa ma ye den ma tena enti se sa de a e de je wo ba na me nkɔ hwɛ me ho yale fo me nkɔ hwɛ me yale enti no ono kan no fon so se me nkɔ a me njai na ni nua ma mienu ɛna eba gi wo be fam na ye ba finti in fence station one no kan me friend no kan asem enti abufuo hye me ma me de abufuo ekɔ fie nti me kɔ fie no ɛna ne papa no Zakaria efrɛ me sɛ me mmra papa Zakaria frɛ me sɛ me mmra nti me baaye no ɛna mo sɛ me mɛkyɛ inside one nti na me mpɛ bia mɛkyɛ inside nti me hyɛ wana ɛmaya na mo na makumafo ɔmo lɔko danse ne me mpie bio nti adekyeɛ no ɛna ɔmo me hwɛ mu ofie wɔ no ɛna ɔmo sɛ ɛna me sɛ ɔno na kɔfa wɔ ba ɔne ɔba nyam na wakɔfa ɔba a wɔdaji ɔba ne daji na sɛ wakɔfa ɔba no anya sika akɔ han dan dia ɔmo ni boa bi a mo ɛden ɔmo de bɛbɔ ɔmo ka no kusa sika sɛ nam wɔ fie o na wote kusase ne kakra kusase ne mete na mentumi enka enti no ɔmo ka sa asɛm no ɛna me maame me maame no di maame ade no ɔbɛhwɛ me no sada no free ye no ho aba ɔbɛhwɛ me ntima ma wo so no ho ane ofri enti kɔ okay obai ofri obai nti ofri obai no behwe me na me wo so mitinti ehwo ansa na me ka no kro na che me maame ne se bibi sei e na boy ne ye ono nti na me mpese me ye de me pese me tena no no so no wo hye me enti no omo ye no na ne papa ne frɛ me phone so se ebeye ayi dudu nti wo de wo sere me ni nua baako e wo ntensene me nkotena maame ne nchen na wo nhye me e na me so me je pene wo papa ne nsem nti ono ne be ma ne bai na me bisa ne se wo papa se ne oi wo se wa bi wo intensene nti no fa me ko ho ansa na okofa ka aba besna akom ade me akọ intensene o de me ko intensene so ma me pacho oba ewo wanto bi wanfa edim kosi wo se o de me e de aba se ma se enhwe me na me ho nto me o de me si wo na akoye bidi a wanto hwe nti me akasa niam ade ba hwe nka ho bidi nka ho be de ne ya no nti e ho na me si ada bi menim se bia me ko no nti na me to bidi esi wo nti bidi na ma to de esi wo ho na me mo kwotwe me nua ba no ma me ya kwotwe baaye e na mo de ye bibia de ma me nti cylinder ne po sen na me ka kire no ka kire me se woni sky de we kwakọ free cylinder no enti no san na minya ba bia be ye nsuo to ya je se na wo hwem no munye na munye ade abema bia suro wa bra na yire enyim a wo kwa wo so yesi be ye oba na operation bema bia suro kire se kakese aba ye operation wan etu aka me pa cho operation ne de ono an etu aka onu ani tuya ye you a free hospital when you onu ani tuya ye and next hold 100% hold your ya de na ne sanyem nam di ye de wa udi ye wa na so kobo ho ka ekwa bi so no okay na eduru ba bi no o chop money na watwi bi assign wo de ma wo me pa chop money no ye no
3 days bia 30 cedi na eda ewa oni oba no eda ewa abia wasani sika kese 50 cedi 4 days 5 days into the say 10 days 1 day bia 10 cedi 5 days 50 cedi enti me de kwoto ni nua ba ko me frɛ na me de to nan na me ye ntachi na me kɔ ni nua no na me kɔ ka kyɛ ne sɛ emwaya wɔ me nua be ma ne de me fa so no me ka sɛ me ni nua na me bo enti wa hwe ya me de ne be fa emla kwan so wa hu sɛ me ni agya edua de wa mo bi ma mo ni dua okay aya de enti no oye na me sɛ me de ne fa emla kwan so enti emla kwan so no be na me kɔ ka kyɛ ne nua be ma ne sɛ kwan se no de me fa so enti wɔte yɛ ntenase ne ɔbɛma ne ɔbɛfrɛ no wɔntenase sɛ na wɔtwe a no wayɛ den ɔde sika na mam enti wan de yɛ ntenase ɛna meyɛ yɛ no still wo frɛ na sika bi ama wo frɛ na sika bi ama enti ɛwɔ na me nso mehwɛ a ɛkɔm bɛde me ɛna mte saa de a wɔngye ne ba no na menkonyɛ dɛ menkɔdi paadie efisɛ mede akora ne kɔpadi paadie a yɛbɛkye me enti no mepɛ sɛ mekɔdi paadie na mehwɛ me ho efisɛ mebisa wo sika wo mfii me enti no meyɛ no na ne ekodi ne papa na waba han sisi ane wo enti ekodi ne wo no ana papa ne kan okusa sikasa nim sɛ na wɔtwe bia no ɔma me 20 cedi a day enti mehwɛ no a day bia 20 cedi enti wo na wɔtwe no bɛ 1 week no bɛ 1 million ana da me 1 million na bɛ oba ne de ma me no me pacho ade tia 1 million no de man on toto bibia on to she ngu no bia na me de beto bidie no bi na me de beto pampers enti me sida ne na dawroma onye de on fa bi nka ho na me de metwa so na me de akra mu na me de akra ne ko watamlo na police ne che me sa commander no sa da na wa ma adwuma enti sikana na enso wo no ntino wo ye wa adwene se ka obedi dwa na wo di asahwe ho se de be ya wo ho nkyere wo enso ne ya operation no na enche ampachane kafra panipa empomte say pacho yankopon adom kasa den pacho yankopon adom ye fra o say pacho ye fra me Sedu Bukari free hin abaye pacho me free tabre pacho no okay ababa we se woni na wo ye pacho abofra no hwana tu ni din pacho ne din ne dia nyame na meto adenti na wan tu ni din be ma de so na so tu din adenti a pacho owo akwara ne baaye no ateti ana o de me kwan ana o de me fa so no ateti ana o tete me nti ama me ntimi mfa me ho emben me de me ho ben no bia agise entoka na o de asimi so ateti ben no o de onamu like me ateti a me patren say me send sika mana o say me send sika mana me send sika mana bia o say me send sika mana o timi ba fie kura na anema bia mfata nkwa na oyɛ bebi te sɛ deɛ otimi ba fie hɔ otimi de akora ne ɛbɛto hɔ nom na wadwan na wagya akora no na mempanyimfo ayɛ dɛ afrɛ no na ɔmo apa na kyɛw na mo de akora ne ma no ɔde akora ne bɛto hɔ bɛɛ 3 times wosusu sɛ ɛdeɛ bɛnti ɛna ɔbaa no etumi gya akɔda no hɔ ɛno deɛ ne nkuro no amom enti ne mpempi no asɛm no si a yɛ na yɛfrɛ mu nyinaa na obiara atumi aka na asɛm sesia no se wo kwadu bi bo ana charge bi bo a de ababa wa no kan ye se waye no yi anoma me efiri so se chop money ni so a eduru ba bia wanim so ayi operation pass to watermelon e de ben na be ye den wanwa se woni oba anyem awo na yaye no operation na so ye adwuma obo akonhoma watumi akoyi na free hospital abade a edie na be de ben wanwa se na watwemienu wakoton watermelon yi anoma me ho eti die ben na si ye na hwemu ye kama mpacha ne hwɛ mu de na me hwɛ ne kama pa ne hwɛ o hwɛ ne sɛ hwɛ o ka sɛ me hwɛ na like me hwɛ no wa aduane mu a na ɔboa sika na me de ma no ede betima ma na ede 100 cedis ade kye na wa frɛ sɛ sika na masa send e bia 50 cedis ama no ampa wo send 100 cedis ade kye asa me pa che ɔboa sɛ 100 cedis na ade kye na asa de a na kye ɔso wɔnum yɛ ɔde me pa che 100 cedis na asa me pa che mpanyifo me srɛ mo adawroma me pacho woboa 100 cedis no boa me pacho woboa de ntia me se woboa ne say wo send 100 cedi na work kan 100 cedi no 5 days no Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday nti Saturday no e na me frɛ no Saturday obeka chem se wankwa adwuma Sunday o se gi se Monday omukwa adwuma opon wa na odi sky den ama me nti Monday no kwa adwuma Monday no be send mpo 30 cedi
Panipa 100 no ababa wane kyerɛ sɛ nte saa adenti na ɔka sɛ 100 so anya 100 mpakyɛw ɔkasa na ɔboa mpakyɛw mepamokyɛ bebree sika masɛnde afa me phone so no sika no nyinaa message ni nyinaa ɛwɔ me phone deɛ na wɔ phone so sika na me masɛnde afa me phone so a me de ama message ni nyinaa go me DSS message aya message no message ni nyinaa wɔ so oh piao message no okay mpakyɛw ne didi ando kotiri mo yɛhwɛ message no si yɛhwɛ na 100 bi wɔ mu a yɛbɛma na yia no ɛfiri sɛ atiefo mu tie ne yie pa yɛ dwumadie no da bia yɛka kyerɛ yɛtiefo nyinaa hye wɔn bɔ sɛ yɛkyɛ aso nti asɛm ɛnyɛ sɛ deɛ ababa a wɔbɛka yɛ ɛkwa bi so no yɛagye ne nyinaa to mu a yɛde bɛhoro bɛma da bi na mmom enti na da bia ka sɛ yɛtu no srɛ ne abasa no ne sɛe abrantie so aba enti mesek deɛ akɔba ne sɛ 100 no deɛ ababa ne boa nyɛ saa na adenti ɛna wowawoɔ na mo obi na ato obadin uji tum sɛ ababa no ne ne woyɛ wo na anyem no adenti na sɛ obi na to obadin ma wo mpacho na me se atete ana ɔde tete me nti me mbɛn no emma me no enkasa emfa kwan aye be nyina ye tie sompa na ɔtete me tama na me wɔ mfensi me na me tem fensi o ai me dan na me tem fensi eba sɛ ɔfa yɛn so na me hai dan ɛwɔ adankwa me ɛma no metena hɔ no de bia ɔba fie hɔ no ma tete saa ama me time aso na me yɛ dɛ me renew ayi no ɛdan no na fiebra no sɛ atete ayi dede a da bia dede a ɛkɔ so wɔ fie hɔ no ɔntumi ma me ɛntena wɔ fie hɔ no adankwa me na me te sisia no ɛyɛ ɔbaa na me na ɔno te no ɛna ɛte no sika ɛkɔ hai saa wasa ware foforɔ mpakyɛw mpenatwe na yɛtwɛn baa ɛnyɛ wareɛ wasa kɔfa foforɔ na we wutimi hwɛ ne ye we a wote hɔ yɛ ɔkasa meme ntwa na mesek saa na wayɛ ɔkasa meme ntwa na ɔboa wasa kɔfa ɔbaa foforɔ ɔbaa ne yɛfrɛ ne sɛe yɛfrɛ no Amina ɛna we so de sɛe sɛsɛ regana wagyaa no anaa mpakyɛw ɔno na ɛto hɔ no mene sɛ regana wagyaa no anaa mpakyɛw mengyaa no ɔno na ada yɛfrɛ no ɔfaayɛ no mpakyɛw wɔn na si ne nua bɛrima no mpakyɛw na me pie na me dwale na me baeɛ na ɔsɛ mu afrɛ ɔde wo tetɛ wopɛ gyaa no nyɛ sɛ ɔde wo tetɛ wɔmpɛw wo sɛ yɛfrɛ ne sɛ yi mpakyɛw yɛfrɛ no wɔmpɛw aberanteɛ wei ne ɔba a wadi ka ne na wo anaa wɔ ba dada mpakyɛw mo wada ba dada saa na wohwɛ saa ɔbaa no so anaa mpakyɛw na mehwɛ no paa wohwɛ no te sɛ deɛ ɔhwɛ wiyɛe no wɔno wadi mfie sɛi akoraa no anaa wo ba pani no mpakyɛw wanya 3 years ɔno so wɔfa he mpakyɛw ɔmamɛ wɔbaa yi si wɔnyem wokaa sɛ mu nkɔnyingu woma no aduro ɔkasa na ɔbɔduro na mefa ma wo eduro bɛ na me de ma o si wo mama duro wa mama duro fancy dan na wo dan mu ne ho na ade dan ne ma me aduro ne color ade me na me kɔtɔ ye white and I say blue me na me kɔtɔ ye wo na wo kɔtɔ ye akina nsa na wodi sika ma wo te star bi so nsa kɔtɔ aduro ma me nsa me nom wo be ka cha me say wan kɔtɔ aduro sa tete we ya na won se papa na bebi sa want to me anya no sa tete na tete sa wo yere ba ko no ekun no no enti na friend bi sa me say me nwu ye no sa tete no sa na wo ye na ekun no se ya wo wo de mo ankasa mo kan no korɛ oba otimi ka we wonim sɛnea me na oba no so tie ana sɛ wonim me na oba no isu a oba no wa wu me se oboa wonim wo de ye sa ye se asɛm abeto no mpacho ye se oboa ọba duru baabi a wonni adanseɛ sɛ wɔn kun no enti ɛhɔ no twesan wate me pacho matia ɔso atwe asan ogina babia saa asɛm wɔ ɔka babia wobɛkɔ bia saa asɛm wɔ ɔka ɔka sɛ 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 me yere makum yere yɛnyi hɔ mfirim enti woma na duro bia sɛ wɔmfa ntu nyinsɛ no mu duro bia memtɔ duro bia ma no sɛ ɔngye nom so numa duro a ebia ono ankasa na ɔka numa duro otimi ba mo hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ recordings ne bebree wɔ phone so ono ankasa ka deɛ na wɔ phone so recordings like friend na ɔkasa me record bebree wɔ phone so ɛna mobile money no so wɔyi no deɛ na wɔ phone so no
mobile money no so dey na wo so okay yen konko yenim enti se sia no dia ben na betumi aya ma obai na nakoma ato ne yam mpacho asem no nye hankwa na odikan de bai odikan de ko ayi Aboagye police station na ayi no police officer no madam no o kan asem no say me durufia me free ha na me kofie no me kofia me ya we say ayi Sunday bia me send oba na 100 cedis na mato aduane ama no na mato akwa ne pampers na akwa ne yale me na me de ne be ko hospital ono ankasa yale ya me na me de ne be ko hospital ampa me ti ase me ko fie no the first Sunday no me send 100 cedis man ono ne te wono ama me send scan ma me ototo nyoma no so kan pa cho ni ma ni na gum papa dem a eti me te ha na ma me kasa no wa nkwa je nyoma me papa friend no be 4 times stay on be ni ma no wa o se oba yampa me pa cho oboa police station sheshe no kosi sai police station won sheshe no ma me ne kan o mo ye no na ma me ne say Sunday bia o be ma me 1 million into 1 million no na mbi say o mo say into 1 million o sesen a Sunday bia yes ekosi Sunday na e 15 cedi 150 a day enti no me ho na ma ankasa na me de me di mi sun apie me di mi sun pie no na pai ti Sunday no na o date sa 1 million tum Sunday no na o de 1 million tum emu wona am ka chance akola ne yare ntini mesre no na me yafun so ese mu ya me ya ntino o ma misika na me nko ka cha me se mewu a ope ntimi on fa me ho enti wo mama aduane ma mi ne unya me so se wo bewu emfa ne ho emfa ne ho enti emu wo no na me se emfa ne ho de sa no de e de kwan ya me fa so a me dikan ka chese me de ne be kwa ante ana enti ante na o se ante na ada me ntena wo na ma be e na oba afi no be bobo na me dwane ye e de akola no e ba ya dan we balkesa dan kwa me no panipa sesia no wo ba no wo peni biem ana wo mpe no ye nyina ye tie sompa wo pena na wo mpe no na me say samembe park ayi oba na ni nyina gina no so osesan suban a suban be na ususu se wosesa na ebeboa wo ama watumi ahwe no atete na otete me no otete me dodo atete ni bi ne de me send sika mana o se me send sika mana me babia ye mi hupa ne aduro no de o kase me mama no duro na oboa enti ono ana koto no me e bia ono ana koto ono e pa cho bla oboa so su ye nyankopon ni pa peja wani fa ye nyankopon ono ankasa gina o ka kire e ba me dem ka kire me se oba na wa ba no wa numa duro a wa ba ha no oba me dem e be twen sikan you obai oba me dem e be twen sikan se menje empan yi akora no e wa ne yem na onko Sompa FM me ka se me nim se na yi akora nti o pese o yi akora na gise on sole na ye de yanko hospital mo na o mon pai akora no e yi ma no o ka kire me se nye hospital for na ye de o fa yensen ne gum me na me fa yensen ne gum me na me pa yensen no e ma afiefo ho yina bebre awura dem ho apata o so onjai na seka no no na de bae na o fa ne dem ho o fa no me dem ho ba bia na o yire new one we but da bi den time na me won fence den time na o yan wo yan na o won fence na me won fence enti free se ukoyi no free hospital bae no ye no operation no o pese wo kire wiasefo onyi omuti Asem Mpe Nipa nyina se obai wo ya ade ma ne to ne yam pa mpacho me ye pa na wo ya ade ma ne to ne yam aka ususu se ko de beba mpacho me ye pa by the pressure me hwan me nim se me hwan by me nim kwan a twa me pese me hwan oba ukru no wo shop a me pacho kan so hwe me owoboa busa ne nsem onyi wa no konsem ta oboso me pacho matia mpacho ba bia mpese me bisa na asem ne se wo se me de sekan ne ba se me onyi akola no na onyi abofran onye me operation wa me yafunu num odi sa duro no third one no e de ma me nim no na me yafunu no e ya me ya nti me kan ja ne se yanko hospital mo se wonko ana me se wonko de amebre aduro na wapia de agumi yam ma no me bre pa sta me yafunu num ya me ya no
se me ko fie na me wu dia de mba be wu ato dem mu ana o se me wu a emfa ne ho ana me se o me wu na se won fa emfa ho dia abofra ne nya nwu nti onanka se nya abofra ne no won fa na me wu ono nti na ma me ye me fa ono se ka ne da ho ana me se won je se o se me wu nti me wu dia wo na wa mama duro ne se me wu be ma aka chere se wo nwu oba dem dinti oba dem ho no ofre me call so awia obisa me say me wa na me se me wo fie na me wo fie a ene breaking day a me wo fie a mam ba ne nchen no na me say mbeba onya abutra na mbeba me ka kire nsa se mbeba na oba na me na ono eti na ekasa e ma ne tie obisa me say oba be na ekasa wo dem ho no na me ankasa me sa bisa nse nti oba akasa wo dem ha nti me ya wo dem sa ayino tie si a wo scan to be ware me enu on mpacho me omumi ni na me yan wale omo by omumi enu minim ni pakura mbe wale afi na obeyi ba ko mpacho hwe yen ye ko computer dwadi aba ye ko computer dwadi aba okay yankoko enko enam 21st clinic sciatica expert ye ko 21st clinic na yenko sciatica yade na sciatica yade no eba ye no eno manfo dodo no ehu se 21st clinic obo adwuma papa na 21st clinic ba ye na abaso body awagye no eche watwini hunwi o manfo dodo no a ena ebo o mabaso na ne wo bo nsam hia na ode ma 21st clinic wo se sciatica no eso sisi efa usrem na akusu na se wanhwe ye obekase atoadu wanhwe ye obekase watiaduru so eye 21st clinic kuto ena sciatica yade no otumi etu ase na wode emma wo se menka cho se yare biblia bia de free true nua no kosu na ase obetu ase na wode amaw 21st clinic se menka nkyere wo saa se laboratory ne scan fidi ahodo pi ena wode obefam se de be ya wo ho ebetumi atowo ne sayo ntigana fo agye o matum se wo ye sciatica expert and 15 branches ena wo memha Kumasi ya shawo overseas wo boase akra dometema kaso atakwa takwa di kofodua nkoko sunwane brekum wanchi tachima nkranza go so debi su dwabo so 21st clinic osinye mini 0540311311 0540311311 Liberty Conference is here again edru hobiem Liberty Conference na Liberty Conference bosomie mienu atwa mu no omanfo dodo no a na edi adanse ese ye bremu so wanya nyankopon bambo na wanya nyankopon enhira ene na adom ebia wanhwe ye dwa wudie ni nyina unhunu so eduru ba bia wawade be bisi basa na uko Liberty Conference anyoma be nyina no nyankopon enam na adom so ubetumi anya ni nyina bi ne sayo nti o mahene ya dubu akyese Liberty Conference eboa na jamafo afri won punkyerem eno nti bosumi we ne de no de memene da ye di animu ya 29 July kutansa bosom ya ye wo mene da to so aduonu enkron eye memene da de di animu ya sia no ewo Maranatha Evangelistic Ministry Hyper Road adum eho ena dwumadie we ekoso was let my light shine na kire se eduru babia ewo se enkane bi wo ha ewo so o man soto wa brabo so na zedi abrabo na sia no senkane atoso awade no kane atoso adwuma no kane atoso a ebeboa ama brabo no akototen eno ti let my light shine no ko Liberty Conference wo memne da na so abrabo na wo bono ehan ento wa brabo no so eno ti ye ko Liberty Conference ya Maranatha Evangelistic Ministry Hyper Road adum biem na mekafo na me dia ma se ho eno man ne yadubu akyese bra na ne nyankopon emompunipu yampa ye dimpa ye nompa ye na nyoma enkonkai na nyomtofo ebehia ewodwumadi ase ene Dina Entry Hamilton Kwame Jedu ene Efegris womo ena sabere wokoto nyom na wode eyi dwumadi wi aye ama enyoma akonkai eno timemre da ya yenhwe na yenkonkobo paye enipaye sede be ya nyankopon adom so no wono so ebetumi amaya yinhira the Liberty Conference memene da enya asem keto akora abe herbal clinic yenko no maduru abe herbal clinic se abibiduro so edodi tu yade ase na yeko abe herbal clinic ewo tano so apatrapa ono ena toto no afre sickle cell doctor Sampa Dr. Asagro
ɔno ne Dr. Professor Abe ɔmanfoɔ dodoɔ no ana ɛbɔ n'aba so ɛfiri sɛ wɔba yɛ wɔtu yadeɛ ase paa ama ɔmanfoɔ dodoɔ no ana di mu na aseɛ ɛkɔ akɔma Abe Herbal Clinic na yɛkɔ Abe Herbal Clinic ata no so apatrapa fibroid no obetu aseɛ nti di malaria diabetes hepatitis no ɛnam sa yadeɛ bia yɛkɔ Abe Herbal Clinic na yɛkɔ nyenkotu aseɛ na maamia be se anopa wo ba yɛbɛbɔ mpaye na mpaye ni mu no ɛwɔ sɛ kurupo twɛdia mpɔ ba sɛ yɛdɔm da nim deɛ di na wɔde kyerɛ wo nti wɔ mo adwonso ɔtwi mogya no na ɔde afamfidiem ɛno ɛna ɛbɛmɛhu yadeɛ pɔten ayɛ wɔ na yɛde ɛho aduro ɛde ama wo ɛni sima ɛni gyina ɛwɔ sɛ Nyankopɔn anim onyam da adi abibire duro so ɛna ogyina na ɔde sa yadeɛ ama wo ho atɔ wɔ 0243 345392 0243345392 and at 0506 460208 0506 460208 Abe Herbal Clinic yeko tu yade ase na enwoma enkonkai emfa emayen Traders Charcoal Powder za cha powder we no enya bidie saa kwa enwoma bia wo de afrafra no enam so amaye powder nwanwaso bia edwuma edie no echenkonya wanhwe ye obeka say magic na Traders Charcoal Powder se menka nkyerɛ wo se obi bia da nafuso na asrade didi ne ntrim emma no se wonom Traders Charcoal Powder ni bia cholesterol no nyina ebeyi afiri ho eduru ba bia wotumi se gas egyina woyam na obetumi ama Traders Charcoal Powder eyi saa gas no nyina ede afiri ho ama nyoma akonkai na edi amaw eduru ba bia wona wonom sa no wanhwe ye wuduro bia akɔ yemu no Traders Charcoal Powder ebetumi aboa na eyi nyoma ede afiri wo yam mame kantra wo say obi a woyale stomach ulcer no eduru ba bia sa yam kuro no ano ode pa Traders Charcoal Powder yenu bi yemu bobi ebeboa ama ulcer no ebetu ase na nyoma akonkan yankan hunu say eduru ba bia nka netete atempon no na ya di body dua ne bidie na twitwi yese ene Traders Charcoal Powder sa ba yen no se woti wo paste no a fa Traders ni bi egu so na ema wo se no empai fite efiri se duru ba bia kwa bi so no enipa wani monyam ene wo se enti wo se nya fa untimi mfe ensre ema na nye kama emema no muntie mapɛ ɛsia ɛfɛ ɛno nti emema monhwɛ sɛ mo betwitwi mo se yie na ma so atwitwi mo se yie na nyoma konkai ede amao Traders na se men kan kyerɛ wo sa wo waso kɔma mpɔn Pentecost asonda no enchemu a ena Traders Charcoal Powder udini juma wasi men kan kyerɛ sɛ wobenya bi ato Colina Keba Misty Heba Blessed Require ubenya bi ato Fred Menseba Dani Heba ubenya bi ato na sɛ wofum kwan na wopɛ dodo ato ede akwa kotu drasoto emu a yɛmfrɛ wa homa trufo we so 0243 943413 0243 943413 and 0260 898914 0260 898914 ni enkoto Traders Charcoal Powder na yefa ni dwumadi so a ebeboa ama enwoma akonkan eno ti saa ba bia yaduro no oba akoma to yemwate nyame wotumi obetumi ama bemen ahwe kama na panipa sesia se de midi kai ekan ye no ede adwuma potena ya obetumi aware mema mienu bacho me ya madwen se mewale mba mienu oba ba ko be na mewale na se wo mienu mu a bacho eno ne de yem pena chena ye twen menwale mumienu na menwale obi enti uwa ni da so se we mu no ba ware ba ko ana beja o mienu nyina ene de yankopon na be kire me Osei ane de yankopon na be kire me ntimi nkire oba mewale na yankopon na be fa o ma wo bacho da bi o se me like almost started no nyeme nkwa na omo fae ana me started ne omo na me started fa omo a che so be so che se o fa omo no mo nye virgin bacho da bi mpacha ne de ntimi nkire te se no wo hwe na nyame yi ba ko ama wo mpacha ne hey Ghana for me manu bi no etema ne me no se sen no yankopon na be ya ama wo se dada ko mpacha o se wante yanko Tabita Clinic ni eno mo kwotwetwe nkomomra Tabita Clinic for aba ye no mo kwotwetwe nkomomra odi for pokom na hwe messages no
or her messages na trotro ni nyina na hwe sika wo de asende oba no efiri say utumi emfa wade no kokoa oba enkofa nipa ma wiase emma Asem Mpe Nipa yemete ho fifire sa yente ase odi for hwe na trotro ni nyina Tabita for aye krado ma me wakwa aba ya nu ya bema fusu improved to say ya do de ya na ye Tabita so ye te say obapa also bema hoboko ye fa chi akese free Tabita clinic ya kachine wo so for alignment hwe ni mu ho efa emra ya dofo ne ye tiefo nyina na ye se ye pensem date na so se wuni apomuden na wuni ahoden ahokeka eni ho a Bribia na Asem Mpe Nipa dwumadie no eba wanhwe kura beto ba ha woto ho na se ko apene nko na wo yenti ye se abribia no ye pese wo mpomuden ho nsem no esipi na esitente no ye se obia yadewa ha wo no ye Tabita clinic na wo de wani echre de aka to ne brona enkwa afri ni nipadua mu de aka ketwa bi aka sima anasa seconds ama ne home esi no Tabita clinic say nipa kro no ene esi ehia no ewo sofolai alignment nhwe ni mu ho ye fa ye no wanwaso no enka ne ho sampa Nyankopon enam Tabita clinic so e de abibidro etu nyalewa siampa ye ka kire wo bia ne awo ho nsema ye den e de ama wo enam so ntiamo awade na gigya yehu obi a na wade eguo yehu obi a adofo wonom do ewo montam no esa esan awo ho nsama yese ya na etete yente no wode no ebi a wawode no oba enso aba begina ho meka say ebi na fibroid na age wo yefru na fente no emia wawode na asi akwante no bema no ene woda na enso no ekwa wankwamo no wonum enya baabi na nkosua no makwa akopai no Meka say wode no bia na munsan ya de bi ne ba ya wan treaty anase de ben na ha wo yese oba anase bema ye ya frɛ boni anase krawa bema wotutu a wo nkoma boa meka say onkwamo ni nyina no hyew aka no enam bia wiam ginaye ya wo gina edi dwuma anase bia wonta de hyem wota hye skin way ebi wan so na lontoma anase boxers ahodo trousers ahodo bi wo ho a yetimi de chekere ye ho aya na ye hwu amo aba na nsuo na egina mu no wobehu se agene enkwamo no eni ahoode biem Meka say bia bibi na aba be ye wa ma be ma wotutu a wontimi enkuma boa yese wa wo ho nsem ni nyina no Tabita clinic ye je de ato ya bem ye be ma ni je asaba ware ani mu biem ofie ye gigya no ye hwe na enema asa keke ani wawade ne be so se jamai na awo ne be ba ama ani je awie wo peye eye Tabita clinic so for alignment hwe ni mu ho 0260 1962 19 0260 1962 19 and 0203 347 647 0203 347 647 emai mu bia obefre bia no ye beje wo so na ye ka kire wo bia bema woda wo jonso ententem Tabita clinic ye hwehwe mu aye kire se nipa da sani bia da mu ni nyina no obajonso amanapo empredu 10 times no na ojonso twa no how bi eye abem enunti ene ye ka kire se prostrate no yese eye eboso ni bi ya Nyankopon ayede aka mema no ho edamo hwo aba no ho pe na no etimi boa ema production wo we no etimi kwanka no na boa ema onkwamo no ebi omo kwakwapo na ehu so no timi boa ehu dwumade timi boa ema wotutu okrampo na wotimi ekuma boa na so setima chie bi pa ho na se wo how bi eba wo prostrate ne ho se bi wo ho ahonho no na eba ho nti ama prostrate na ye kese eba sa wo jonso twa no na esi ne kwan emia no nti no jonso ne bi wo ho a wo jonso a entimi ema bema wo jonso na ekemu bema wo jonso ne e wutimi pagya wuti na wo kyem saa jonso ne ntimi ma wo so timi wo sa jonso ne tawa ya sa jonso de we pese eba na entimi ema bema wuti emia bi a watena se amia de rubber ato bema mu yesi ensuro Tabita clinic so for like alignment nhwe ne mo ye boawo anasa ye twen ewo ho ne de emwa etimi aboa wunti no eda wukua da bia no wa wo ma yaso ye hoda no yesi ye free prostrate screening e de ama obia we ochina da eye wukua da mesonya da je ne bre
na etimi kɔ yi wapɔmuden ho adwuma ɛwɔ Tabita Clinic so follow alignment ehwɛ ne mu hɔ anya saa na wowu a adɔfoɔ ene solokufoɔ no benya adagye no ma yiwe no ma twu soloku eti Tabita Clinic yesefra ye 0260 19 62 62 19 0260 19 62 19 and now 0203 347 647 0203 347 647 and no mon friend na Dr. Penny and mo enkasa Mr. Prostrate national ye diama emema no na ema no so no esiche ye de diabetes ne so no ye free screening na diama wono mo chena da enti obaby a wutie mi a won maya ya sabia hoda no me so chena ye ehwehwemu diama kwa esiche ye de tola bia na ma widie ma yo dududu etola bi kurampo na pagya wona ye wuntimi mpagya wona mu nyina no wona mu nyina timi yo titiriti wo Johnson tentem obo wanso so a obehu se wotimi edidi ententem obo wanso kurampa na esukom ta de no ntem so mesro obi a wota Johnson tentem na bi wakora wo Johnson gu ba bi a na entete akofom ho no mesro ekira wo sa wo Johnson da sikire eye abemu Tabita Clinic yese bra wo babwa wo ho na fa wo card sika ekita eno na de beje card na ebia bi wo mu aya hwew na de wo ato aduro so na ne nyina akonkan de amawo sanso na namu nsan yade ye etu ase e wo ho mesro enamu nsan yade no asetuo no ede papa wachinchia bre wanantia bre yese wo last stop ene Tabita Clinic so for alignment nhwe ni mu ho mesro enje wo ho achinye eniema ekutia wo eniema bia wo no obi akwakobo fumpa wo mpemu enu ntina namu nsan yade ababeti ahya wo so edam so ama wo bema na asa wo ba ne nyina no eso ya prekese eche kurampo na bon sensan ni bi no na atiagu to ho obo ho na atiagu ne nsa ho etigu kokomo na ho nam dua ne nyina ati se oseye na obi atode ama wo eye Tabita Clinic namu nsan yade no yetu ase e wo ho san so ene ye ka kire wo se wo brebo no ho atechema enso aba begida ho na sa huna ye kese wo kid no sa no e bia kodu bia ye bia gese ye Yaw Osei transplant ye change no de obi dia ba be shomesro eye Tabita Clinic e bi dro kan e na ye de esa ya de e wo ho ye ye massage nso wo ho san so na ye fa physiotherapy kwan so eto toto eniema ema enkasemu emu abubuo wanya accident bre bia twa fei e na ehwo senche na edi ne ho adi eye Tabita Clinic ye tra wo se sofolai alignment nhwe ni mu ho wo behu yen e wo ho wasi sofolai na wo kwapatase no wo fro eye interchange na akọ ni kakra wo sane na no ehwa e na ye wo wusi a na watwa kwan ni mu abrosan kama no to asomyenu eye fufuo ni wine kola ne sa e na etie ye Tabita Clinic 0260 19 62 19 0260 19 62 19 and now 0203 347 647 0203 347 647 also be my yes sorry say enkran Madina Firestone Fort Bridge na wotra atomic runabout na ehwa ene ye wo takwata de ene sunwa nti de ha wo bia no stomach ulcer ne nyale wa hodo ni na mesro fo ani kira wa na se freye man ne enyo so ayaresa ene ahudwa ne nyina no ebefiri wo amakwa ahosan so ayo chefofo so ye dase okay yane Tabita for ene kwatwetwe nkomo no ama me ne wan say yade eniti ye ko sofola alignment na yene Tabita for nkodi nkomo ade bia ko ekodada eda yeso akoye yade no me wo gidie kese se Tabita for ebetumi ama wo ho atumi atɔ Asem Mpe Nipa dwumadie ena dia santema gyatum no ema ahwefo ne atiefo nyina kwa babiem eba dwumadie we so wo yosi wansan asi sabri no afei ena yebedoso na ya pe asem no pomasi bre amadin yo atumi aba pokwa bena bla na me won kwansa me case na me se na me follow case pa because enwia ma no no omu hia sebe kambese me nwia be me obedudu makwa akiri because ababa we sebe ohwe na nim ni na chia bibia e kama no wofe emum inyamba nyina so na timi komaro tum obabi won mu a oda no ho kraman okasa
ɛso penti na akɔkɔ fae ana awo se ba obantana se wompena se be yehwe abofra ehwe maame no ema no ho sene owie a na nje se maame na abegya na ogya ne bɔkɔ na wakoso ahwe oma abrantie osandi sika na emu sika ni mu na emu wɔ ha se wohwe July minim tam omo de wo de ana omo start but awo no mu no esika no ebitimi pie mu 20 cedis Friday July 14th epiem 100 cedis Friday July na 14th na was also sending 20 cedis ana ebisu Wednesday July and also no or Sunday 20 cedis sa Monday July and also 80 cedis date in the date July come ever see for no enfa date ni ma but also for July month no July July month na no there one day ban no okay wadawruma ana obeti see Sunday July so 40 cedis Friday June you better see Friday June and also 16 for man 20 cedis and you benya June so 16 for no 50 cedis na scanner so timpani for be pressure no and the 50 cedis ever so ne Sunday June 11th or sending 70 cedis Friday June 9th or sending 1.2 Tuesday June or sending 30 cedis Tuesday bio ni May Tuesday May or sending 100 cedis and I just free June number May wadawruma eti scano ekɔ but enko se de be ya ebebo obofra ne CS ne maame no e kan koro emu nyedu ana nyamante bia so na osende na de ye kan nyina se ye ya twetwe bebre because Asem Mpe Nipa sabi mpeduasa aha no crew ne nyina ne host nyai yenim defo kwamna wato obo ase atwetwero obra ti abrante ne phone no na da wanim no abrante ono ne phone ana me ye Oforisuo baby won ma ye 10 series ana me de oje kaka mtimi nka ene yeska me pesa ma fo betie maka o send 10 series one series na wo mu bra one series na wo mu ana me ko check attack one cd am so am say what is so bibi sa one cd no de brante na ko di wire na tema na so one cd now wa hu phone nyame na me send check me second year me send 20 cedis e ma no na mo mo na di so e be send 20 cedis ama me bag na wa ntime na wa send 1 cedis mi no check me second year Matias me check me check me second no why yes ha pe body em check the message ma second no yes ha that 1 cedi dey o send and me ni ba ya dey say bia o send na anso no o 1 cedi ni ye dey e so ha so on say 1 cedi sa eti katakaka kwa na yi frame what I say bra ye hwe kwan bi say abranti ni muba mo ne wo send up koma Osei Mohammed bi ani Zuki numne other friends no sika no modu o hwe ne phone so a ebitimi ko 100 series 1.5 80 series 50 series na so ekoduru oba no ewe na 20 series wom 10 series wom 40 series wom ebi won ma na ko 1.2 1.3 na ba wa ba kope 100 series aba ba kope 80 series aba ba kope da kan nyina eye 50 40 30 20 enti ye besre ye nwa bema no wakasa wo yemba utuoi unya obi a wasei woni mo ofe utimi ko adwuma enti sinyankopon ye wadom ne wonya beba na wo na beba wo yemfa no se ono kwa wo ye kontwa ye hwe ba ehwe ababa no ma ho kyene because yes no senior wadawruma anse no pass enko from pa na be 2 years yemfa no sa 2 years yemfa no se na ehoma ba miensa mu de na akrosu eno krompro so hu so ba bi won mo odwene fus kakra na ye ne mu ye ne hene utim kase a ebe de ne kuro asa so kofa problem aba eti ye nwa ba men yesrew hwabo frano 1 month akura de se wo kase ofa koton wadawruma nanka me din toko ehia pa because me ye ko bi aka chem si me panyin se me panachawo o ma me fa pori for me fawo nanka ukodam be na otwe a nanka ye de wakofie but fun so no wo sende na mu na enye duo on de me chantie be serewo ye be se o pa se akura ni so a ababa no so no oye obi ba what I say
me nwa keto ata se wo yo bi ba sa no se wo tete na kofo ba foforo na se sa ba sa kotete na obi betima kira bebo yasem eye mema nche na yewu onya tena baby ken obodu e benya wo okay because that dey be sere wo Debbie, Akasabi. Asema ye kai simple. Kwamna DC. Twenty time. Kwamna. Miano wate. Wakasabi. Kwamna UDC. Ni DC. Yabra nuti. Ai, wakana asema wi. Eti wo se ka wutie media na ka ofemu aba. Bra me DC no. Anya se bia omane sika. E ba betima tete no. Se de all ka no. Na emom o tete ne kura na wọ́n mene ni nkọ́ abọ́fra no ho. na sika no munye du mekọ́ ne pampers nkọ́ no mo ne sɛ ɔba no kɔ nya konya yadeɛ bi afra no asabra o sɛ abrotia asabra sɛ ɔnyanya bi a piepie no week bia no ɔtumi ne bia bɛɛ 10 pii na ɔkɔyɛ tɔ akene pii o dabi oyɛ akora deɛ eti ebɛsire nwa bɛma enye kyinyi nkasa bio ma wɔni nkɔ abɔfra no ho ɔfɛ hwɛ ne ti na hwɛ wuti tuntum sɛ yo na bu abɔfra no wate na ɛbɛyɛ yɛmfa ntɔkɔ na nya nhyia ma metia ɔfɔ so bɛma abrante na asɛm a wɔde twa ato na wɔna mede firi ɔsɛ yɛ misa na adwuma a wɔyɛ na yɛ kasa bi a ne sika ne mu nye du amane amehu yɛ mfa ntutu ka sɛ bi ɔtam ne bɛma na ɔde kɔko ababaawa no ase hɔ na ɔkɔyi akora ne ban me na me nyina benkum ana ase nifa ɔkyɛke ne na wɔsɛ otimi kyɛke na adwuma a wɔyɛ ansa na yɛfunu no wɔkɔ akɔyɛ sɛ abrante a wɔsɛ gyina ha sɛ nom na sɛ wɔkasa wonim sɛ doctor na baabi a ɔyɛ ne gyi hɔ no me ne doctor ne kasa awie sɛ wɔgyina hɔ kasa wɔ ama ababa a wɔyɛ drɔ wɔyɛ trofoɔ I am telling you sɛ wɔanka no koraa ma yɛ anyɛ ɛbɛma yɛ lɔke no wɔ ha sɛ no wɔnkɔ fie ne sɛ wɔgyina ha sɛ nom I'm telling you wonim sɛ akwadaa ne kɔ akyi ha sɛ nom no ɛnuo na ɔmoyɛ no nyinaa ɛbɛwo no na ɛtaa ne ha sɛ ne kɔ akyi ha sɛ nom no ɛnwi na ne kɔ akyi ha sɛ ne taa hɔ enti sɛ wɔkɔ akɔyɛ ababa a wɔsɛ wɔnya wɔdadwene mu ho nteyɛ na adwene ho ntekyema ebetimi aba so ono aduro no bi yensa ne tise bia wo ye papa to the 100% say ne ho te say onye bone bia na so wontimi mfa aduro e bia de no wo tie ni ntia setan na nkoye ntina ebetimi aba so wo fa aduro na so wo so ma na aduro no bi no mo ye enti mo metena ase no mo ai tototo ya boba ma park so say na ma na aduro no ma anya ni sa sam na benti no wo hwe no wo ka no kora ye pese asomdue ba but mo onye na adwen say obetena no defend ne ho ababa wo tie ase no mo na adwen na mo dam sabi on tinsi abonti ana adwo no oka asem a yensi so eti na asem na wokeka ne de onya ika no oka asem papa bi nkyere ne yehwe kwan ye befa so ama asomdwa aba na ye ka kire ne se ababa wa no wode ne ho oka no nyinsa ne bae no won pa akwada na nya ba awie e wose na o check na adwuma but wonya de na ba awie a e kwan ye obefa so obehwe akra ne no enya adwuma sem ba bi eno ye ye chi asem wọ́n ti na ní iṣẹ́ akọ̀dá ni yé na bàbá wa no so wọ́n hwẹ́ ni ya bàbá wa no saa CS ayẹyẹ no yẹ twa ho namba ako mmienu mmiɛnsa na ibi okura pa enum ansa ya ni ehwɛ tutorials ɛwɔ YouTube ne yi ansa ni ye wie be pempa no baako asante ani mu ni bewu na ase de ani hu ye ɛyaw ni amane ya bàbá wa ifa da yɛ de ni si ase num yɛ de kɔ hospital wọ́n fi wa de hu na mu pugidigidi ya ansa akọ̀dá ni mu kura pa ko bo hwe ani mu ase num no be jira sɛ lomra akora na wo hwe akora no ye ka wo ba be defend wa ase no wo ba akora minim sɛ bia obeka sɛ ni nyinam ni entwa ne tia wo de mobile money na ye mobile money no from May to ayi me je phone pokwa bra ye no na opentem ntine ma ne bi wo ho a wanhwe wo fo ago wo timi send oba sika be sɛ de wo ho 1 something nyina na de wo sale anu send 20 cedis oba tan a wo no woni aburo woni mo woni bibia wo ni bidie sɛ ba kwa akoma no 20 cedis a week ana sɛ de bia 20 cedis akora no papa sekora no ene ayi ne yeto ne sɛ 50 cedis na akɔtɔ kora mpo na hye mu 24 pɛ wo bɔ ne sɛ na aso no na awɔtwe no enti wo hwɛ pass papa bi enche ne papa wa ase na minim sɛ bia ne papa no ɔde na akomuti apam mo ba na sɛ asɛm enyi kwase yɛtena so kora mpo ma ne kyenti no de asie bia no yɛhwɛ na yɛnka na asomdwem na efiri wɔ kɔ ne yɛhwɛ kwan yɛ ɔbɛfa so a ɔbɛhwɛ akora ne ye na baba wa no so me ka kyerɛ no wɔyɛ nkwada asɛm kakra sɛ asɛm ba ko kan sɛ me gyewo ba wɔnye ne ba ho na enye ne ba akwada no ɛkɔm de no but sɛ ɔkɔto akola kyerɛ bɛrima so deɛ yɛn soso nso asɛ wɔyɛ nsɛmfo asɛ bia bɛka kyerɛ wo ɛyɛ nkwada asɛm na ɔyɛ sɛ kɔm de wa na sɛ bibi saa wɔn ho kwan de aba asɛm na wɔsɛ nka wo ba asɛm no mo ntɛm
sometime no crap on you, crap na, what ye be sana, was anka ujan about why and tem, but one, a chair mu, yes, have a boy in Adentino. Next time, no, Mawan Casana, Bearman, dear drama, me, was so gonna know what you are for so. So for so, meow, men, or dear drone go, woman, assassin. It is some now, he can the one yana. Next time, be a no someone was a wow barco, and the Yaman Koye, what's I will say. She said they were there, ya war. Oh, you have a say, be more Bema being 45 million, a bomb for money, say, one fan share, you must say, was son of a quack, what it has, and I know, no, so I quack oriented. Okay. Yet to the phone catchers, so should have blah boy, now Branton wanted a new channel, and yes, sir, me that done me catch down, Asem Aboagye book. Meme your bad time was saying me your bad me tear you must say no. It is and send me by a program no so. Yet now say Bema what time Bema da kwa ba na say and for na my million da say 150 cedis some from the new swami. And no I buy na went me amenti me we na do kai me no age. And for na G50 cedis kwama baba wa no. And na emotion yan one na me hwe ne ma. 81 one tina se na dwuma ne nya. Okopa besia anasa kwan obefa so obehwe akwada no. One tina ni hwe nya sa ba bia de be gina no. One pefo so ma me fancy ase no. Okay. Omna Samuel. For sure, medasi de kakra metima kanu ese me nuanom akasa aye de di kan oba ne akwara no edan be no modem oba no oba se wote why ho na wo ma me mame na ese me na mixture na me na tonight ntino eba ne sana me call nti na chesem obi kura nchen na wakotena enye be man na ma ba bi atena e ya asem okay the ntem mami busasa no data to bo ase kwa kukasa kasa the opeso kan bia ma kwa mo kasa ha wa bode masa yen ka se ye forso se wale obey ti de make a chon obi na ofo he untimi na obey yi se o kana woka se ye kan ye ke de ma me busa se obey ma bia o de akora ba wi ase Asem Mpe wi ase o pe ba bi maneda Ghana ha na normal sesam but you be oba understand ma pe ba bia ma okay yeah for sure they met my can say obey me kon ho kakra mame first I do the man ono me honam ye obibi ka wu me pa cho first one wo kan wo say o ma wodro come na man entrance man chance because question na question onya no chance Sompa first I do obey me e de ma ono wo de wo na wo kan say ambaso na de ma o de ma ono wo ho ye wodan me pa cho first one me honam ne me mremre nka wu the mayasin na we me ewe wo ampachani okay esa ye wakono say obema esa de aduro bre wo no esa ye wakono say sanom me pa cho se na ewi me nti na num se me nom a awie na wo eta me sisi ewi me wo mayasin no menim se me nom a ebe akora na be ba ento jitum se woni ni mienu na nke kuma akola yi me pa cho ani okay fine that's it for sure ye beka se obema we jimi 100 obama nso jimi 80 sana ma oba no 60 ai obey be me defend nyame na me ma no obey nso say be me obey be so na de ma me ni nyina no at the end of the day esesenka Ghana ye be kan se katache obey say development country anka obey me kasa me ko be na no ewo nya na oyi na no oh yes Kenya na oyi na no kan na kura ye guso ye program ko kabate tanwenwenwen ma be fa ne kodada ye kwaso nya na Ghana no na wa na nipa bi me bre panimpa ni fo me bre hwe enka wontia ansa na obetete ho no na nka wonkyire mu no da bia wo hye no na wo hye wansa na wo kyire mu tio we doctors bebem obay wonti meka nche me ami hu no da me ma na dro ni nyina chi no sanka obay wona ne wo yakwa na wo tre ho ehwe na anke bia ka se mi kwa medu ha ba ma men ka se mi na mo so mo hwe ne phone no so no baby o sande sen sky mu odu chen obey ba men ka se m cho yi me ma 100 gina ho wo mo mpranom adodode ko ho chen o mo ire ne mo o mo mpranom sika eye puduo e ko mprafo e chen ire nom om de don me na me ka kire wo se be ma ne mpra kwotena ba bia ni gie ne ye hard one ne ire kwotena ba bia ye ntemian ko na me de awode me tuntum kra wa
so o was ma make an man for sere so na de me pesa me kan nyina ne se na no ye frɛ wo kura no wo ba kura wo fa phone no kura no ani die kwa so ko ne ani ne ye ti asɛm no be pa twa ye hwɛ phone ni wura oni wa na wo de no me nwa ba ma no na de bia me kase emema bi se wo no mo ko mapa sesi agina ko betma ye ne ko mapa obesa nya bia jaye ba ma me kan ye ba me wo kotwe akura we ba wiase a ba ma kura wone ne yire ti a wa ne ho ade na wone ne tena the moment a ba ka josa ani hey praise the lord my no am ba ma ne ba sire nanim but ni mu no opem ko akira nsa because ekwan de nanim no so etiya na ye ntimi na mafo aba ntimi ti na de biara na we eba mu no anu ode o ofosuo wo ba ama akwara no 7 preduasa wo ba nante ama na nyini akosuku ni wadru ba bi no enye yizi anado sole ne children's hospital akwara bi wo ha mo na wo no wanko hu mo na ho nto ne da e ba Kevin wo ya no amfa na nkwa na ho nto je se mo no wo se children ko ammo bi wo opani wada ma wo bebreka ye betima ma wakasa but at the end of the day no ye pade a e de asumdue bebrɛ wo na de asumdue bebrɛ obey wo say ye musa adwuma wo ye fine tio wo betima ka se wadwuma wo ye no ɛho akatua na sɛbe wo hwɛ na wate bi de abrɛ wo obey minim sɛ no ana pɛ so ka ana wo ba nso ye nim sɛ sɛbe wonya adwuma wo bank ɛne ye ne wo ka sɛ ye nim sɛ wonya adwuma wo ye adwuma wo ye nim sɛ wonya adwuma wo airport ye nim sɛ sɛbe adwuma wo ye na wallet wala sa meboa enko ye nya sa ɛna pɛ so kyerɛ ye gitum by the end of the day no the person ye kan nyina ne sɛ memete yi so ba bi sɛ me ne na da matamfo bɛka kyerɛ me sɛ ɔmona sa mo de sa na wote because o time emo madofo bɛka sɛ wo mo no eti de wo kan nyina no ampa wo ba aduro na de man no na ono so bia wo bɛka ama de na nso wo kura na wo de man na me so we gimi for 60%. Ofosuo mame ka sɛ me nkyerɛw edumre bia me si mu nwisu mu box na wo ka asɛm bi ɛna wo pɛ sɛ wo bɛka ma wasɛm yɛ da mpa yɛ gitum ɛna wo ba wo foso me ɛna kyinkyin wo sɛ me nom eti sɛ yɛ giditi a ɛna o si num wu a anyanyam bia ka ba no ma wu ɛwɔ kwan bi so ka wo nom da ɛna ka sisi okun ba mo nyina mo yɛ adwen bi sɛ akora ne firi hɔ de na mo separation no adi mu na no wo bɛka ne a sɛ akora ne firi hɔ a ono no so obekọ na wo so kọ enti akra yi mu mienu na nka mu ku akwara no enti wo ba man ye chi na wo be chu bi e wo kwa bi so nyankopon e na akwara yi woto won se wo fefe won sa wo ba aduane die opani wadaroma ye be serew kasa wo pese wo kan kasa dodo entoponko ye betima jam wo kan de wo pese wo kan bia by the end of the day na akwara no e se wo hwe no by sani oba na ejina hana ye nyina oba ne side o untie ye tuufo afutu ayi bi anim say me kan waka officer mo kan no tu tie me say me empese ye oba kase ya ka kwasa bo ahye oyem oba ye na oba ne ye frɛ oba nda na oba ye ne kasa ye frɛ okura say ye ne okasa ofidie so ɛna oba fa ye dan na oba ne fa kura na wo ho but ye nya say nya nkwada sa okay eti de pese kan nyina ne say enkoja ba mi kasa na me pese me kasa enye no ne ye kan ya the person can say what to zakra your body ye nim san ka ba be ka zakra no enya me ba enda na ka kwa din na asem eno kra no mram no wo be hwa ansa na din ni akoye ba se se what to zakra your ba wo so oba ne hawo so hawa ye mfo so say chinchina wo hawo nti kokko wa no na o kira nkwenkwen ekum emmom ma ne ho nto ne ru ba bi te se de o ka se wo hwa akra ketekete odi ne gina awia so ton wa yi no se ye no kro anya ne kro ye tufu se e ma ne nsi sa biem nepa baabi na wo ba nso sebe nso brɛnwase ɛwɔ kwan bi so ɔbɛɛma wɔ firi side kwan na akonya bɛɛma fofora wo nso yɛ so wɔ ha adwen nyɛ me ne wo nɛte deɛ sɛ wo nso ɛte saa meetufo sɛ wo nso brɛnwase ɛwɔ kwan bi so ne nya pɛ biribi som na akora yi sɛbe ɔnyini duru baabi a mofa no to sukuu na hwɛ wo ho yie na wei no ansi wo hui enti de wobɛkɔfa ba na hwɛ w'abrabɔ yie ɛno kyerɛ sɛ nsuo fa wobɛagya nsuo no mu na mmom yusu box ɛwɔ wiase na gyae
say ya fa we ni ya fa we and no for so me and no dia dwo ma me no me ye and no so me no me ye emwa masa we ya be ma wa hu so obusu afo gu akire ho minim say ekoso yi ya be ka say yi da bi na be ma wunchu muta wanya kofa ba me nyam ne de ba ko gina court ne de ba ko gina court eto fo so yanka bibi nche be ma say en koja ba bi nkase amo ankasa ya mo ankasa emmom wo se wadwuma ampa yenim se wadwuma enkoyie nanso be ne dai nti me sira sika na wo kan ya ne ade sika wo send ma akora wo ba wa wo nyame anu kura ni ofo so ani so ani so so man 1 million kura na ani so nya kan kwa na ma send sika ma no me kwakuya fancy ye bre no Sompa FM sika ma send abon amma wa yade yes wa yade e change ye nya cheso wa yade back to continue what is here okay continue ejo for so efa ni akire se obati ase a nyame adoma asem wo ye be ye ko office e bia na ha no nte no wa de mre na ye adwuma eti nyame adoma me susu se producers ensa mo mo time na wo maame no papa ne wabusuafo o maba onyina no wo mo mra na obai wo abusua bia se bo no so fa na mra ne ensa office ne ye ntoto ase no ye wi a ehun hyesae no ye de ma atiefo okay odedentie ni ye pa mi kuro ma santema papa bi ne efre no wo ahwe oba ni dino no wo ahwe oba adenti no kasa man entrance no tie de ye ka no ye fre no wo ahwe oba eti akoda we sese hwan na nhwe akoda yi mami wo ye wodi science and what yes street so akoton watermelon prosi ni no wabu akwa nyame nhira no aposifo no bi bo adwuma wosi da bi akoda no hye na chi no won sem fata so de ne to watermelon akoda ne Ghana japade ye koka anse na msani ni ska na msani ni ska ene kosi sei anano na me prosi ni pa ni bi di nkomo osi asem de opese otwa so a complainant na amba biem di asem ne twa so enu ti sabrantia we baginchim sa baba wa we wa anomaduro se de omuna samuel ka se edina beten de woma bribe wo de won je nyina no wo mu nyina ye corrupt no ete sandia sabrantia ma baba wa aduro ena baba wa we so ji aduro ne nom ye de a ekwa bi so no wo mu nyina no e wo se de oma posifo efi so mu koku Ghana japade ye kokan wa no dendende wa no dendende ekobano sadia we will go back to Konfanoche na babia ye no operation no ye bekwa akwaji information say ye police pomu kase ye dro ena na ababa wo we nom ye ena na ta akona ne kwachi dia ye be arrest bema no ye be che bema na tum emra so say bema bi din samfon e wo se ye ka kire wo mo ye kokan se ya mo ankasa seka ye wunua ba ka wo bete ase ye wunua ba ka wo nti ase aduane say na ababa wa wodie uni mo one bag ho unto bi sin to gare uni akwele sam wo ho abura bi tie sam uni bi ho no akoma na 20 cedi wo to pampers ye e kwan be na 20 cedi e be fa so be so no ye koka ho se musa wadwuma wo ye yasere wa to pabuo enu ti abadwafo mo adawroma abrantie one na busuafo bebre ne ba ye enu ti ahwe na producers ma wo mo time enu ti sabrantie ye se ena ye musa adwuma dia ye de be fam na kwan so so kro ba foforo san da wo dem anu ti Friday no Friday ni ahwe no msamra efi se ye nhwe to agyan e ma bronkam anu ti ye mana kosi Friday se wantumi ameka Asem papa me ye sure me wo chidie ne papa no what reception tie me anu ti so ma mfam wo papa ama ni ahwe kwa papa ne sese papa ye de be hwe sa akoda wo ya me kura me ye adwuma die we no me nkasa na sa ata abrante we mi akasa me ni bedi wozonim me cause the what quarter and an who was so say ya ma wan kasa wo so akwa fa wudura man say won no fangu oni me ba se ya oba ne ho aye hia ma busua no nya me be hwe no okay ya wo kwan bebre ya fa so na e ka kire na oba na wo hwe no so no akwada na wo hwe no so o so wonya ho asa akofo oba afoforo no su no brebre me ka so wo fa me ko mo pam no ma ne ko mo fro security man me fa ne ko so ba ya ko kan wo say na dia na ma na say me hwe na on fa me ko tum jamema okay anu ti ababa wa ka wakoma to yem ye ho na aba ye ho na aba anu ti so obeye mema sem a wodifo opo akwabena mo ka che no efra posifo mo me fa ne ko wonim se wuku nipa announce adro na ade ma no etiamra mo fra posifo mo me fa ne ko bema ka wanu tu
What did they catch on? Huh? Joe Apo Electricals, Yanko Joe Apo Electricals. Na Joe Apo Electricals say, Sabre was the signal cable abedjaso. Na signal cable wa dia abedjaso no. Wabwa ama omanfo na wo fie asesesese no. Ni nyina etwo eba betwa. Efiri se wo ya bia wo de wo ya wo mu fie no. Ni nyina na nya wo ya papa. Eno ti wo ya wo de aba. Eye signal cable. Sa signal cable we ana eba babua. Na Ghana fo nyina ate de. Ni nyina ne se eye kopa wo ya so. Joe Apo say, se uba na kache na obeto signal cable a obete so na emponi doso puomu no wode car e de bekwa akwajaw signal cable empa ye no ona wo tema ene nkran wate so mfa so papa abadum kumase abadum ashanti eyo Joe Apo na me frɛ no eno ti signal cable abai wo manfo wa santimam hanyina ni age ni nyina ne se he electricity bill no beba no na ewo fompa eye kopa wo ya so eno ti se ye konne koto wo ya ne de ko wo ya efie dia eye signal cable ena me kanfo na me de ama wo eno ti efie wurafo agye atum standard board fo agye atum electrician fo nyina agye atum energy commission kwa the stamp so se signal cable ebe boa yie papa eno ti sa don hwiri we de ye ko a Japan house MTN afam ho woni no enedi enhwe animo pizza afam ho a ena Joe Apo Electric aso RCC taxi rank ye ko pe signal cable ento empepra de bia ye de ewo ya fie no Joe Apo Electricals wako akofa bi ede aba underground cable so to bi sa ena transformers ahodo nyina ukọ Joe Apo aso ya ubenya bi ato na de awo ya ufie said ya ba ya nyina mo hode kan ya koso mo kan ya no ebe so jiraw eye signal cable ena ebe boa 0246 9058 98 0246 905898 and at 0543 934550 0543 934550 3A Herbal Center yanko ne konum koko duro na 3A Herbal Center ono enade 3A co capsules coco master wodi abadwa so na coco na yade bia se de edi omanfo nya no enya asem keto akura eduru ba bia osisi yo ya wani so yo wisi eduru ba bia wo yamu atim eye coco ena efa sa anyoma no ede aba eduru ba bia otumi so oja anan emoja firi mu ba eye coco ena ye sansen kyerene no enipa bibire bia da wudidi de ka hunu se coco ewo so eno nti menkyere wo kyere pi okokoli na ka ba danie ba misi ye ba ene apidank obenya 3A co capsules coco master na de 2 coco ase 0546 107 107 0546 107 107 Dank Herbal Complex yenko pedu papa binom Dank Herbal Complex ba ye efie dumiensani pachi number 2 eho ena Dank Herbal Complex owo na ye kan fidie enipa wuram na etui doso no emiehu yade a wo yade a yenko danka so ye behu sa enfidie ni bi Dank Herbal Complex say wo ba ye no omafo a wasa wo mo yade no na mu abaso body a wo gye no enya asem keto akura wo se nyudwo stroke yade no wono de achinyegye ene ope eno ti wono wo tonchia se de watoba ha de wa ni stroke no ayese kontomira yade aka gya no se ode ebepiem ewo Dank Herbal Complex a obetu ase na wo de amawo enam sa yade wo tenete eno ti ekọ Dank Herbal Complex ewo pachi number 2 ni akotu ye yade ase 0266 593 330 0266 593330 and 0244 017556 nyako danka so ye nyeko tu ye yade say ye pe bibia no ma ye miso drink and 5G miza ye miso ya mango flavor and your miss fruity eno man for ese kano no na omo no miso ne omo di bi ayo omo ye omo bedi nto ene aponto no ekire se odi miso ene 5G miza ede ekosebo ahoho a enim guase mma debi eno ti yento miso yento 5G miza ne fa ensevo ya hoho na mazifo age 5G miza tum sana galamse fo nyina age 5G miza tum enya asem keto akora ye konia kotobi ne ye de adwuma de a ye mra sompa ne ne panifo mesin konwa ye pub ye supermarket no ye betumi enya bi ato ediagum ate eso emfa so ye hwe na second story no yemfa entrance na yenko enko yenim yenko computer so adwadie emra kai ai Asem Mpe Nipa
Nipa de pen ho asem. Na eze mpacho fine na ubutu sisi ye ubutu fine. Just said I jam butu mi TV ho na mehwe na TV a mehwe ye Sompa. Okay. And I'm a 5G system manim. Na eza onu hia 5G bio ana meboa. 5G ni me say you na more me na that ka makwa da makwa ka me because aboa. E wo kwan be so. Aboa wo kwan bia so utimi didi ana esa aboa wo mpa so asem onye nya atuma so na dika ka me mpenya atum. Ese esa aboa wo mpa so. Sompa FM. Oh there be mpa so there wadaroma. O say ewi aboa na sofo so kasa ko ye nche. Sofo odifo anya sofo kra odifo po kwabena. Wabe kasa ko. Sofo ban odifo anya sofo odifo po kwabena. I just say pa don't know the kasa ko. Wadaroma sabe pepe. No ba dey no ba kan. Obeye nyom entibacho rap no wadaroma said na wuti radio na mine no eye mizo rapper na de no wadaroma ma me fa the same beat ma na chire tofia kwase na nuguase obegu ye no wo de ensem fataw yenko me ba jo ko Okay. Mizo I tell one thing about me omona samoa. The number been and reflect me na me say no me pepe bia for me. Yes. Me no me so I see wa. If you want am say call G5. G5 no me say boa me. E dia be na me nya bia. Be kanfo ama wo say bomode ko Sompa FM na ho na wo benya bi. Atu ene ne buo ni nyina aye fofofo. Ni nyina so ye de. Wono ma bibia ni no akọ. No. Hold your fire. Hold your fire. Hey! And no mama to me. Wonderful. Debbie, the macho. Now it's say, young go bio. Hey, walk of us, my myself forward and Harry. No, well, so good now, I'm Yamzana. Listen, Sofunia, me number be number call, baby. Me feel what ban and 58 minutes no. Menum miso, menum and so one and G5 menum and a boa, and a boy and a so who pay be up to a messico. Sompa FM, we do Sompa FM, and a boy for Bibia will be here be an a miso. Aqua will be him, it will be up to your cramoni and why you bet manumbi. I read. The Atiana said, we know not. Dodo kakra wo pododo obi asum se omuna samu ampododo obufu kura anya de apododo de o da bi o de o de nya botre onim se kuma se ye din obi etie Sompa wo ya we de Sompa obi no na o je na mfa na obakoti enu ntime sra onya botre me omona samowa me nam baby me call baby by and fifete me na me baby adwuma makoma me baby adwuma kwa eye mijo me no mijo en anso wa na me so age me G5 me san no me ye na ye me de me wie ye na me san ba se me baby atu enti me tsuma ma ko me ko me nche na me ko anu no twaso Twaso me call baby by no I want me ye campaign na me catch obi ase obi enko Sompa FM oho na open the dodo a obenya ade we kremoni no obi anu usum bosom usum nyame usum kremo obi ya betima no drink sa drink ya drink ya wono mo a bibia bi wom akogo wonim yay body value the mobile money name me wa I got me said one CD. In fact, if you are Adam Bobo boy of my here no money to Lutan touch it down. What's a rap on? Okay. Dia santimanchi atum ene Sompa Asem Mpe Nipa. Asemo ya tabiri edeto ya apono so no. Abrantie no sabre kura no. Wono peso o kire se wo ma baba wona duro. Prosecute mi enya ne hwe. Wode ne koko ene ba ha. Na eduru ba bia ebra so se wanhwe ye. Yebso be pagya ye ho ne ye memasem. Efri se apostifo ankasa tayechi o wa asem foforo bi kan na. O wa asem bi kan. O se sen
Becho asema me kan say mon fra police for no buy no mafom. And I was a one as yam fra wo mke from aba. And a DJ Black no mo ba no. Etie mo me chonko. Ananu se Ghana mra no umo obi awuduru atie me. Oba ne kasa me menhwe na kese ode me ba ha no. Se ode me ba ha se yen ya asem ne yi. Na se oba na se kan asem na se da o se da o me menhwe na se o pese police for farming go tuma o me farming go tum na oba ne kasa onko ya juma enhwe no ho. Anti se obadam so ono ankasa na ya hwe no ho. Mene se say no still a ugina di ugina ye mema se mo nyasa de oba ne ka no mene se enti ogitum se o hwe no me hwe no eno oba no so wagimi wabodam nti no ono so de waba se onhwe no mpachane hwe de me hwe no yenya anka se oba no hwe no enoma enkoye enso oba no ena wo state se wadwuma we abrot ya DJ Black mpacho se de me no kan mpacho se wo se ofiachi ni abofo waka se asema kan wanka ne ya e de na wo san akoto aso ko wona mko mu ba wo yani for the sake of akwala nti na me e ma me stand for say kasa etima normal but ese sanka wo de e koso ne ya ne yenim ese sanka acho na doctor se bam but what the same no so buy one no idea e de any problem. What a friend man 0551 0551 0548 0548 na yɛnhwɛ na asɛm a yɛde ato yɛ aproso no abrante no edi memasɛm yɛso bedi memasɛm de akyɛ ne na nwumre ya hello Hello, Oforisuo. Yay. Ola bunio. Ona bu yentie. Na na se kwajo be kwai ma hene so odamfo no tie papa. Pia. Ala kwajo tire maten. Pia. Ka ju di ofa. Be ma na wote wono, onye na no dendene. Odi adura mu oba na oba ne ka wu se chantro. Wa won hwe no. Won so ye be ka no ye na Oforisuo. Ose ma praise for chino. Yo. Ese ma praise for chino papa na be ma sem no ye no no. Se mi ni aba pa na ko na bu do na bu president chai. Kama ni be ye bi papa nya dem gedwa. Okay. Hello. Udi baby afrefre yama DJ Black mra. Hello. Yenti o ehe na afrefre udi. Me no ina duma me pacho. Boy no ha on to kasano. Omo sa na mo ti omo nya ma o. Osei. It's boy now to one. Omo hwe ma. Ebinom. No mo hwe ma. Omo mu market kiti kwa. Ah, the studio house one. Papa. Hello. Baby afrefre udi. Me kasa free takra ye frem Abubakar Isaac. Yenti Abubakar. Me tia mo na Babogya fo nyina. Ya Joso Benipa. Mini ana mesre na o ma na kasa na mra fom. Ye de ye pese ye mema sem kire na nwumre. Yesre me kwa da mesre o ma na kasa na mra fom. Me say oba no. Em so oba no oni abusua bia wo ho ana. Oh, asem o akoda no akasa no. O twa santra. Ne ma me ne papa nyina afrim. Oh. Man kafra. Yo, na me free offenso, no offenso police for no say na kuzi. I know ho asem ne fiada ye tie bi, fiada tie bi. Mate. Program de mi tipa. E fiada de tie bi, fiada na ya na me IGP din komo. Mate, wa body say ni me check pa o. Ajo, me da se. Hello. Udi baby afrefre. Bato me kasa free techi man. Panipa yentie o. Aha. Na dia branti tu e Kenya. Ofozo mo nya gotra mani mo chepa o. Abotre de yanya bi baten shada nya abotre bi enya man sa ye da post from ba be fa na ko. E wo se mo fa no ko because esa na ya etiti do wo ye no kwampo bu de pasia. Okay. Hello, good evening. Panipa ya choso baby afrefre udin. Me pa to me free atuma ya be. Okay. Na me den ketia. Na ya bantu ne de wo ye no. Sompa TV, eni kwa se muja no. Okay. Because eni kwa se muja no kra because so ya kaka bensem. Dem se bu nu ya ba, nka betra se yenye ni sei. Wa me ya pai nipa no. Nipa ne kwa the risking. Etu ban so wo na ye nipa tufo. E ka se hwe oba no.
Nessa mukura na sab mugu kwa no mumu etimesira muma president no mutini bia anasa muma ni side bond to say obeka ne ba no bi wa chapa no pan de nyina yemfa ya adwema no ho yo wuye kodu fi a you sure say e wono kodu no obesa kwa ya kaka bensem ho enti ya ti no side bond to dia me sure say e wono de obeti akakwala no alu mama no da mwasi. Okay, hello. Hello. Hello, good evening. My just so Obapa, Penny. Hello. Okay, free. Hello. What you mean, can? My TV no enco from. My TV no come from. Why? Hello. Udi baby are free. Yeti Openipa. There's no knowledge in football in example because we will be bow. We will be bow. So it's not to take a good kind of the process. We don't say generation. Oh, ne homa ne mu na ho na asem na wo kan no. Hello. Yeah. Udi baby are free. I family because every was a coupon. Yeti was a coupon, okay. We dey buy na person na dano so. The motion amom titi as na di an to bi na buy person na dano. Hello. Hello. Udi baby are free. Maybe as the cano, the catastrophe at times so. Yeti o. I bet you have to buy that man. I the way we think aside here. Akwa odi kata mu nya to buy man. Okay. Hello. Hello. Udi baby are free. Good evening. Oba pamacho so udi baby are free. Ah, me ba to me ka se free akodi akorwa. Yeti o. Me ba to me present ka me ye program ni bi. Eno ni ye no udi nkomo yi. Ayo, me se boy no, monche no. Dia oya na nye. Dia oya na nye. Ti present ka monche no. Omu ade. Ah. Hello. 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 Udi baby are free. Mr. Sompa boy association. Just let me go. Panipa yeti o. Ablante no munya botrama. Esha no de kasasa. Na American boko my. Okay. Okay. Hello. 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 Udi baby are free. Okay, so free putu. Okay, so free putu oja. Yeah. Yeti. Cape Coast. Oh. Yeti. I bet you more you know that. You want from Malu. Osei. But I bet you more you know you. Eti fan famra kwa so. Okay. Hello. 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 Good evening. Ya basre ya na opese wo kasa. Wo TV no na wa low volume no. Hello. Sa na mama for bre. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Efefe for praso helmai. No okay. Bueno, mama push for money pa wanya papa. Hello. Hello. Hello, Fosu. Yay. Fosu, Pizarro nem pom to say. Nyame adomo Fosu. Ya chia block man anti agima me. Matia Fosu metunka. Na Fosu, me ba ne apam fo no ma baso ne aso adane da mo yema Sompa ahefo ne etiefo na. Na Fosu nsem sei na ya na mpempi ya mo dwuma tie no dan so cha afọ. Chese abranti awa Fosu na yedi abeda mpanifo say ye ta asem no fu masibre na di se de usi ya wo so se de ya se de se de obi na e no ba na ko da ya
on the way. Wow, so banana. Okay. About an offensive to say, body, the year 17 of the other in American Russia. I'm first saying now, watching Yana Center and Taiwan who say, I'm afraid Yamea do Hoso Castle or Bed the Pakassi, Yamin Tibabum, or Bed the Pakassi, Omra from Yone Abaran Casanamo for you know, Shadaba, 20 seasons, 80 shakora a day. The Serrano Scottish shop to why I offer being cow, shower for another action, or the Yama of Ferguson Faso, Foso Pizarro Macron Kinkers. Okay, hello. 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 Udi baby are free. If I show you for me, Mr. Paul. Mr. Paul free here. Mr. Paul, Mr. Super Coffee. Apollo, I ain't you. If I show Ablantiano, in fact, I suspect I mean, New Young Kamutinako to the visa of Pano Mammy, of Fon Suntin or yes, sir. Just in front of Suban. Oh, a binom. Drew baby, Katacho Beman a kaye, Tokwaba Edea, Ibidi Asem, and Utino, Sabin Prediasa, Nevia me catch them, maybe officer say. They would decay him, Fino, and Chester would dip Sompa FM. And Utino, so the was some bar, ye and chair soon tiasem, Sansun a yen Sufa, and Utino, as some said ye citiano, Sadia Becano, na afe yo na ya pe ni puma sibre. Aha, and no any your hallmark and casa. Hello. And now for pushing Mr. Momadoma, Moma Bemano, Moma from the pressure. Now for no on the buy, Monday saying, Obe Hakram, by Mr. Monan and Casa. Okay, not just a Usu said now for no energy Kutupa. Okay, hello. Hello, police. Yay. Unu na dia na mi go ho pa. O police ye. O ka ta mi na wu. The can job land here we have it because you na na ni dia. One of the one of the greatest in the family friend. O ka ba mi na mo. Mo si bi ahun bi ti akire won. E je wa ni se wo ye be na bi wo ka no. O ba ni abutia. Edo power you know your man and media we have it because your car down in the moon when some are walking or that's the doing out but you need not get back on it and so we be yeah okay and number the balance on me hit the things again with that year because my hit program the cash is different and then we program to a million to be different into the additional my family. Okay, hello. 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 Udi baby are free. But I'm doing my brother in Kazaki Kentampo. Yeti o Kentampo. Ya chi aminya ba Angela Usu adodo na friend mama ya mama. Why? FM. You I say. Okay. So why not you no? But so make my question is the woman and no. Onya den. And yet I'm gonna name from all your own. I'm going to home now, Modern Katana, and near the linear no bra. It's the street now, but you do a bit and I go on. That's the one. Okay, hello. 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 Good evening. Majesu Obapa na yemfa wusia wona ye last caller. But we can say beautiful price. Gentio. Ramatu, okay. But yeah, Papa ne ye no enya kra. Mama police for no. Do ye na enya kra. Yo. Okay. Dia dodo no aka no na asase so Nyankopon tio. The voice of the people is the voice of the Lord. Yemfa we nko or Salai saying. Hello. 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 Good evening. Majesu oba pa udin baby afrefre. Me patre from my mama kase aboaso. Yenti oba.
Me pa so brand woman na kuma ma for me tie asam no. Okay. So ba no so be man ma wadu na no ni so be tiyewu. Me da se. Okay. Okay. Aha ne do ofre no enyina besi amama nkama asem eno so ya asem foforo. Abrantie ya ono peso ono mie ye kon hai. Abrantie no se de wasi agya ma wakasa no na wo se ma wo nkasa no. A wo se dimpo ano. Ke ma positive abefa na abrewati ano omuna samwa na say yenyai. No ke ma positive abefa na ko. Ni atoa so afiri ho. Charge ni nyina ne say wa ma oba na duro. Enti ekọ na ekohwehwe mu na oba na kan ho. Ni ade do mu nyina gina court. Asem bi wo ho na ko police station na court a. Afei enye wo asem bi mu eya ba asem. Abrantie ne papa wa ha menim de wo ba beka. Sima ba ko ye ma ne kwan no nkasa. Papa me mu akọ aba. Pacha ya Obani abrantie. Pacha. Ababa wa no so wase no so ni no. Pacha. Anwumiri da asem na abeka. Yo pacha anwumiri dia ayen seda ne de baaye. Asama baba ba duro ha se no. Me krampo no ma di akide bebre. Asana asam ne baba ba duro ha no. Na ni na se. Pacha no me de ma ababa wa na se. Wo ma no kuma mbra fo. Na mentimi yimi ni se. Memba no wendi ne bone. Nti wo kan aduro sam ne dia ho die tama mo sia sia ne dia ne menim. Na onya de yin sia ba afie ya oba wo yi ne die ma hu no na juem no so no me di akiri ada so di akiri ka me nko aso so a ka me pese die be ya bia na se ka me ba be ma ne pene so a na ka ono ne ba wa no atima wa lo kola mpo aka me ni ge na dia me ka bia no ababa wa no wa mpese wa mfa wo no ono na aha me nti me ba ya me disiri die se mon sere baba no se wo man ko man mbra fom ne yantimi nhwe no ne sini a wode akola ne ba ye ne die agimi memi ni sutie aso ni so pa se ayam fasio na wode bremi me nana no na wode bremi nti o ba no kra mpo no ka akola ne din no na yakasam no aka se obi mpa me de mepe akola ne din no akola din no eno na mo kan mu krom kasa ne sei mukrom kasa me se mukrom kasa na baba wan so obebusa o ena o kire no din na se mukrom kasa na mo kan ne sei ya krom kasa dia mambot asie ne sei mepe okay mepe dia o de mama ne mepe se wo mpe dia mepe okay akula ne din no eti pani pa wasem nyina ne se yankasa me sam nyina na se me sere o ma mo me yanhwe ne yanhiesie sam na me ba no won hwe akwala no okay eduru babia said ye kro bia sante kotoko kano no se pani dware wia ne nsu asa emrante hene kan sembe waseka Father's Day no kienye no good Father's Day papa wo ye pani panyami hira wate amen senya kasa be kan sabia kama posi for fa oba no koy na to ya chena ya to aso do no de man no na nso so no ye nyina ye totoa na ye tenten ya buta ye kese ya asundue enti wo di asundue na nam nyame hira wate amen okay wo mno papa na kasa sima ba ko ne kwa so sabe bi wo anka ne bye nko ta na chi ya de ne papa yi kasa wa kan sabe se kasa de ma ba edai ekofom enti yehwe na wakane sa emum yemfa ose anya oyo nyese bia ye befie ye bedru abontafe na be man odru fie obesha ya yesem sebe mpedwasa yemfa no ntie won so tie ode o papa eka emum isusu se ni yasem no wa ye be peta te se de papa ye kan ni atra office ni de yi ato ye da so okay na ye na principal no so ase bibi ntie ye be sa frɛ wo mo se bibi nti ya okay DJ Black ono mrantie no yebeda ase sempempi no akudura posi for sem na ye frewa moje pene maye komenda ye bo a yebeda mo ase se ye frɛ mo iduru ba bia ye nyina ye nipa ho adwuma nti ne papa na nkasa abam ti abesere mamencha komenda
commander o wakra me ame bra no ono so ye commander okay o ti ase one na ire na jewa na ne buafu na so me so nyan ne mom nkrane a ne kwan wa obo ne sa no sa okay obi o wasam bi e ha no etete no mesraw de asha komema buso ntene ama wo kasa obi twa wa be obi bu wa faso ya Asem Mpe Nipa dwumedie ye kanfo de ama yesefo wasem be dan ye ne ye mpe anop be sibre enfama eni tie be wie wo pay ye numbers no 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 and 0452 0955 93 0552 0955 93 yechira kwan ewo kumase soame share filling station na no ye ne no na e share fence won tu betimi so e de wasem abahasenum ma ye nche yetiefo ene yadofo nyina ofoso bema okay ha na de dwumadie nyina bese ma menwehye happy birthday enfama nana aso nana daman hene twafo hene ne maame nimpon eno no oye ne reincarnated mother nana so no ye hema wo asantema pon daman wanya ne baby ko na wo ye ne ba wo de ne to no ne maame nimpon ene eye na woda na picture no mo famra no na kamen fa ne to so no akoda ye wo ne ketekete na ye meyere pa anti nana ye maasimu na picture na ma meduru eno ti no mema nana aso happy birthday na masre nyame enkwatenten de ama akoda so benyini aye panipa na esapa ne nana ye de ne to no so bedi kuruwa no na otumi etoto daman ama enne abese no nyankopon be man sa nimde ni bi enti nana aso mia meyere enne mema na happy birthday nyame adomo chena me de ne fonyine no ebeto picture ayi TV no so ama omanfo ehu no aha ena bremema ye dia Asem Mpe Nipa dwumadie no ebesie na Pastor Ken PK no nyom papa krache na se de eche bi o hyehyehye no nyasem ketwa na ne kokko no na se onfa nyame no kokko na kofom na nso so na da o ya de bi na se PK na na abu afi o se Yesu Kristo kura ba ye no obebo mu asondem bodani ne dam kwa ne nyina o anu tu akona nsa so obi obo ma ye de dwumadie we nyina ebeduru ha no ye bedam wase ye pa Osei Aboagye na mapamfo ye ko long time.